ene no ka kire obi na obi so enka kire obi se montwema mu afidie no na ye oni pama mo ebo no so sei na ekosa ade a na yaba ni yaba betena se omra samoa ewa ha sa ena odifo po kwabena ene obetene nka ohene yire mame yeboa akua asua mabronya woya abrewatia no nena ne ho dodo no kakra nanso so sede nani ase abre so obesoma santeman no asom Ghana man no na ewo se wo mie nani na woba na hotel bi afrenu mie wani na amanfo kopa hotel no na ye frenu mie wani na amanfo kopa chief executive producer madwumadie bema wusu kantankrankan trade ade kura yesesa no na chief executive producer ne hododo no kakra enu ti ene no wo home yakopon ya adomo a wo kina ye de mpaibo tachiri se chief producer beba be kan yensa ene na bedi akire Kuoba Jasi wono ena kunchire nyoma ene wode agu aproso ene Kuoba Jasi wa bo adwuma papa deputy producer no ene wa bo adwuma de nyoma agu aproso a ene ye wo bika ede kire adasa ye wo bika ede kire Ghana man na ye wo bika ede kire wiase afa na nyina na ya mensa brampa enso ebo adwumadie isa ena woye Kuoba kwaku yeboa ono so Asem Mpe Nipa nti no ene ono so ati ne ho hwimu a adwumadi a wokodi ye no ose afei ena wonam kwan so ba Asem Mpe Nipa na mire bi mano ani bonsu kwanta eho na mekotwa asuo no koko no asuo na jasa papa no twa aba ma me no ma Wellington boot osi koko no asuo na chi ho na mse ne maba yaw ene dia hana mabedro otiem twon osebra matiem twon na Asem Mpe Nipa yadwene nipa ho adwuma we so ni akoma untime nye o asem obi beka kire wo no jesu so wakoma mu wanso wakoma mu a awurade nyagopon ka kire MC a ka kire waba ene ka kire wahwe ne che no agona ni ba no agona saman ni ba no ka kire wahwe ne che no oko MC a wa yima wo school fees e wo sa ena abrantie tenten kokoi Christian ono so e wo ha wodi dwuma pa omada Roma ena social media handles no Facebook and YouTube no afei omo a ena ye Sompa TV no so a oba wo homoden na otimi ede yemfonyini ne totototo so na dwumadie biada ye di ne dem ha bia no etumi ekokasa fonyini so e ma desi a wo hwe Sompa TV no wonya bi hwe na nyoma ekonka yie papa na kufuru bofu mpa bema asuketu am yipebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni tin Oforisuo me ena metisiti ananimu a metinchim ka no Asem Mpe Nipa ka no ena ka no chief producer ni ho enu nti no de owagigi sika waka anim ano aye den ene meti na nkasa ni ho nti ano aye den papa na so yebekọ na yakwa koduru Kuoba Jasi ahyehye nyoma kama omra samoa ne mpom te sei adum na se mete se yesi abrochire ubekọ abrochire ananye wa uko home yeguso Oforisuo Asem Oforisuo abeka na fidie so na edu ba bia se wo kwa akotan aba we dey ni kwase omra na ice wo ho we nka mafo be hu because wa ma me nko ba bia me nko ba bia Oforisuo wa no to se wo ba na se obra mi ko tunu shu kura me pe na de show yi bia designer we say no maybe obi we dey ba yeguso ye nya ya bi se me Canada na Italy Oforisuo yewe o metima kan obi na obetima sime kwan da obi antimi nyo hwe metima ka bat abra obi nso nyo obi bibia obi antimi nyo obi awe okromo o abra obi nyo obi bibia dabi ebi betimi enso betimi bi me ho bu me am so me kwa bu obi a metimi no anete esa bataya ne no se ne na me ka se ne ya wada o ene ukuada midweek ni eboy no Nyankopon waboayen na wonse Oforisuo samafo ne me be ya adwen a ye di bronya we sa bronya wonse accident a ensi na meka ya driver for na ya de yare mom na adoso
na minim se fion se den yo hwe this I won sentonto pie pa anti ama malaria na dos because ya rare obahu obi am yare sit to your voice ye throat ni ade ne kata ni ade besre baby akwan futuro ni ade na besra assemblements no ene we need committee for no omuso say ye din nsuogu so mfa because ya rare ne ya doso enti anya no dia carbon bi ani baby boni bi ansi abrotia foso boko de ya mi adom kakra ene no ano banyame ayade ya na doso wo de anopa no ne anwumre compare na so de toto ho anwumre ye ya mi adom kakra ya meti ase ebeye ya chia yetiefo nyina na yen kan che mo se ya hwedwumadie na senti wono mehia yen wo Sompa 93.1 wo Facebook sabre nyanko TV so ntino ye Facebook Sompa 93.1 na Sompa TV Ghana ana YouTube no so no ho so ye Sompa TV na ofo so be ye onwa se ne Israel for ne wono ma wono mo Hong Kong ne ade nyina wono mo frɛyen wonom se ye nyene ye ho na adwuma no eno a ne ye no se ye ya ye futuo ne titiriw no ma wonom kran hyepa na menim se ofo so da bia ya na oka se amanonefo no ya ye dwumadie ne boa wonom abrabo no da bia ye ka de so na menim se ekwa akire sa ene me ne sister bi kasa ye wo Israel na ose te bia owom wo ho no ye program we afutu sem na ewom no eya wonya no na wode cheche na were e wa abrabom enti adaya anya dwumadie no ose adu weekends kwa na ya ama sa no kra no eya na eha no ya na adane ni so because ni ono ankasa ne widie mo ne abrabom de fm na bribia wonya ya futu sem na wose na koma to ne yam enti na me ne kasa almost be one na me ne no enhye da anya so me yen kakra ne kasa enti ofo so ye mo ye ho so na said ye kona no Erade nka ye ho mpa ya ye bone se Erade na kasa ebeso ye mo no watime de yakwakodru empempen so ono asafo Erade pesa Asem Mpe Nipa dwumadie no ekodru nti ye chia ye tiefo a wono wa ma no ne nyina ene omen ye chirichiri ene pinche ye nyina ofo so ye nkoi okay abrewatia ena wa register no na kire se wa ba man pike ono ena eye bonkum hinema dwumadie o chichi fidie ni furuma pike aba baba bedu waba bedu die no adu pike ono no frem dada me so me frem no mo no sa o so pem no na me ma fa dada no ntu be fa dada no mafa nchu pike aba de na se ne se utana abwe tiata akon wachiro pa meta na pike Asem na be kana no ya be kana yo no be kana yo kana oye bra o ye teacher kenye Dabi ko ye teacher kenye nyame oni mo bia no na dwuma ma ne obonyo mo no eno obonyo ma nyom de onyo no no bia ni problem bia enyo on kwa Asem o dabi me wo bi da eyi se obi se mi wo bia na no ya se adakwa na yi America ma ya chiao America ma na eba eye bufo ne tianso ha mi wo bi o ti se pike da betu ha o ya obetia o obi becha no abo so America ma abo na ofoko na yire keto bo so onso be mbasa manopa anya na yire keto na yire pani o ji krasi ni na yire pani na waso ba ya manopa onso be mbasa manopa no mu hu se menye Oshano woso pa so no. Oshano woso pa ya ma no pa. Ono nka sa ontiapo, unse da na nti oyare. Ba yesi akora wonya no. Wo de ne kwhye Roma fada moto. Kotu amansa de otonso man ho na efo. Na ho sensa de. Wo ho. Ti because ada ne bi so ye. Na no ya. O se na no apa. O se so hu so mama no apa. So mbo hu se menye. O ka krasi ni na. Gacha de ire no. Krasi ni. Akwa no ya. Na ofoso omena samwa menim se wama ye de shape obi akra entade na begu ha me se ya on family de nka ho. Designers ne ya na fa. Ne senior brother fi Canada aba. Na enya no ntia. Na de enya. Wono wo fa ne ho dada na we na se na se de wasi ahwe ne top no wo ho. Ne ho aye fa abro so. O na omuno dia ne na be hu no. Ne top we say no me check. Ono amakom no ti o. We ya makom. Osei Asafo boy. Ni Asafo. The boy abi.
The boy abi. The boy abi. Chema one no. Obi anim so wa yeye. We dey wo fa hu say aye pe. Why? Ya ready o yo ho. Ade. Ofoso. Ya o de ofoso. Ofoso pampa ne ma ba mu kan ni. Ne kan ni. Ya dia. Ami nwa ba so ko. O hini ni. Sam ho ko nya wotie ko. O hini bebre wate. Wa ya di o. O ye no say wa je kira ma ye. Wo se wa hini ni wo se nsu mfa masan. Na ne ka no timo friend kwa wo ntwa na ni bia. O hini ni. O ntwa ne ko. On pass me ya. Salo so ba ko nto stia so. Mienu ni ya. Ana ya na nda stia na ni se da bia ya na ye. Ma ne nyire na adiem. Ma ne nyire obi oni mo hini ni bia wo twa mo bia mfre no. Me pass them nsu mfa masan. Ma nyire na adiem. Anu alolo. O hene yire wa adiem. Stia na nyina ya odia. No ode ba ko kan na ye dey. Sister yire mienu nyina mu. But anu anu no so bi wo ho. Afa ya o twika be ho ayesem. Na ode ne nsa ba ko na ode atoso na oye yi. Obehu ane se apano no na baby ba we de ba wayade o je ka ne ho ba bia mo an chief driver suon na o tie si mu se ya du ba bia me yem paibo so no wade fa mi nwa ba ko du mam fa mi nwa ba mabro pa o e said atoso ne sana ko ani mo ya o twika mo bia mfre no ofra kra mo ne kona o so wontwa no de mene ne ya adwene mene ne ya adwene ahotoso ne be ma ye o hene mentwa akon ntwa mfi obi a talento no so de ayam so fancy asireta no so o ye bibia kakra anani modu eje na me se na da be no de kana kotachi ma so ye kakra no pass bia ka no so so kwa no so san ho bo no so be ya asem o san ho bo no yes abedi e chen kakra Ehwemu ba na ka akọ. Ehwemu ba na kra obedi echi onsa ho. Ya de che fiafo memma bi. Ni ya de. Okay. Ebraso se Oforisuo bema me ne mapamfo. Ye de afutu sem no ebrewo. Na ena afutu sem a ye de brewo no edan entese adaka. Edan entese adaka. Wodofo ena nwumre transi ye pa. Na eti Oforisuo bema ne na pamfo afutu sem a ye de brewo no. Na mpanisi se kadan tese adaka ka obia etu kwaya ko de ne de beko. Edai sekete sadaka ka obia adasa etu kwaya ko de ne de ebeko. Se edan ete sekete ena ka yetumi ebobo pa de ahoma bom ede to ka so na babi a obeduro uyi na de sho moto amu a na wani kumua na wabam na wada ade achi ana ka wasa abobo wo de ka obia ede de betu kwai na nansa na mene sofo bi edi nkomo na sede na sofo no kasa na nafutu na wode mame no na kasa yi ebetwa mu na nasem a woka nyina ne se ka edan etese bible ekura asofo no na ka timiri hye omotuom etu kwai na ye dan na babi abeduru bia kansempa wie na ka wode ato ho na wadade achi a na wato ade mu a enka sofo bia so de ni betu kwai Anuti masema meka cho nyina ne se de obi wono obi enni bi yemfa nse yetirimu saa de obi wono obi enni bi onofo edan entese adaka o edan entese adaka nanka obi bia ekọ ne ba bia ka obehwe se wode no de ebekọ abrantage amachire de bonwum bi wo se enipa ntu kwan kwa odasani betu kwan no na ewo nase odasani be na adwu se wo bu ni katem na watu kwan no na ewo nase yie pa anuti obi betu kwan afra santemapon abakumase na ewo nase sa anu obi be free gansa abakumase so oba ba yadwuma no na ewo nase obi free fa ho yadan go so ba kumase ewonase abrabo no de ntia oba kumase sa ena obi so se wo firi kumawu abab kumase wo baba bebo bra ewonase de ntia oba kumase
na ye musa se saafo ye omufiri omukuro mu abakumase ene wo mu omufiri omukuro nketo mu omukura ase ekọ nkran se omukọbọ bra no ye musa se omukọ a omode omodai ekọ ana odafo meka cho se ena nwumre apo ne baabi anwuye o baabi ani ho a ehwo adwo enu nti eduru baabi a omanfo no omututu kwan no ano saa kasa woi eba wa kwantuom ade bi kɔ nani ketewa bi baabi odi ne tiba to a saa kasa no ba ebra omanfo na tu kwan na wani akoye om tonto wa kwantuom abra wo pɛ baabi ada wonafo na nwumra sema mekan abrahosem wom kakra o wo bia ni ho a sebe mpradu asane kurom oni dan wo ho sɛ yɛ dan kɛse anadi so obia wo dan wo ni kurom obia ni ho kɔ ni kurom a obɛda abɔnten nanso so se wutu kwai kodane ho obi kurom a enwoma tumi sesa e wo dan ho odofo ado abrabo a ye boi no se wutu kwan ekodi obi kurom a eduru baabi a edan ho nti ebema wa yade a yenya wanhwe ye botaya odi tu kwan no saa botaye no emma wutirim da biara da ma me papai ababa wano ege na adwene se asetane mu enye ewo krokituam enu nto obekọ krokese mu akopa adwuma ye uhyira no ma ne koi na ne botaya ne se woduru krokesiem na kropo twedian ponsa ne fa ne so na onya sika obesa akoninchi akohwe ne nwan ketoa akohwe ne maame no akohwe na busuafo ababa wano koduru krom ho no baabi a odi ne tiba tunti no enamfufu bi enam omoso ma ni nya baabi daaye no adwuma na mabawa ne ye no enu bia na okoyeye na ye musa ye ho se adwuma ban na babawa no koye esan baabi a odi ne tibatu nti no wode ne hokobo mabawa bi no ba sibra adwamammo ena na wo mobo na ka ne humpewu na ka ne humpe se obekwa akobo adwaman nanso baabi a wodi ne tibatu nti ema ne kote bia mu a enne na brabo aye basa wono de kotu kwa na adwi nyina akire se wo kɔ no abanchi no baba behwe na busua enso ankwa nkowie sa abrantia no ekɔ krokesie mu no wode ne ho kɔbɔ gangefo ene ewi wonom a na enam baabi obedanti no abrantie no de ne ho kɔbɔ nkrofo bi no wodane kromfo baabi obedanti o edan ente se adaka se kana dan te se adaka ko bia de ne de kɔye no ka onkowura tebia foforo bim abrantie na akwa wi ni wakwa ye kromfo enso so ne maame ne papa hyira no enti okra wo mo se wo kwa ba ne esidi yi a obaba akire ni nuanom ketoa obaba abehwe wo mo abrabo na kwa akosei ene wo ye jonkiman wo ye de kofie enchiri maso akafie na kanida so ho ne maame ne papa busuafo ni dane so kwa kukuro kese mu a wakoi akoda na adwiri mu do na adwiri mu te enti eda ya obekọ akomeki obenya sika nanso obeduru kumase baabi odi ne tibatu nti no okọ tebia mu no wantimi ankofie biem ne bohye aye bohye hunu ababa wo bi ba ya ode ne ho ebabo kanke no ye na brabo no say you na baba wano sa duru kumase ha no baabi a no ode ne tibatu no okosia bema bia anadwo no bema ne moa wode boa ne se baabi a one na me ababa wa mema baabi ada ekowi ase no na kan ni ne tim so one ne batwe mpra o enso baabi a obeda no ewo se ne ogya ne homa bema no ene wone na wo dwe di nti oba kumase no aka ebe wi ase bema na janimu ama ababa wa no wonam kumase monten so a na brabo aye basa edan te sa adaka enuti wodofo ekoba ne sa botaya enti a wo ye na adwene se obefiri kroketo maba krokesie mu no ni nyina no akoye bohye hunu sekedan etese adaka enka woba no kode ne de bai enuti ena aboa chechede se wono de wonnam odanadaka mu enam enunti no oni obia ni asem sa na aboa chechede ka na wo de aboa chechede de ye mfato ho a wobi wo ha ne maame ni bi ne papa enso eni bi nanso okire ne hododo wonhwe ne maame buchia ho onfa ne onhwe ne maame hia na odi abone bra enu ti abo achechede se
wono de wode nadaka mu ene wode nam maami efie ho amebe ha dan no unnim mase o unnim mase unnim baabi a mefire sakadan te sa adaka na me de ba ya ka be wu se baabi a mebe ha dan no mefie no ewa cheo empempie no edan hunti no empanifo anankola bi etumi kaseti papa bi kura ya na avreho esan se wo ba wanfane dan ya ama enunti message so obi behan edan ewo ufie a se wonim nipa kura se bempraduasa ya entoto nabo bifise ebia na ofiri dudum edan te sa adaka o se wo hwe hostess ahodo na ukosuku pon ahodo mu a asikafo ma wom ahiafo ma wom adantamofo ma wom enso be kɔ na oma pepe so esan se oma opanimde e de akobo mo branti oma keka tata so ko mu fie kɔhwɛ edan te sa adaka enko metata so sa na me kan kyerɛ se me gina kwankyɛn to waduane na enkyerɛ se me da asan abo me gina kwankyɛn na me to aduane a na nkyerɛ sɛ me da asen abo enu ntieturu baabi a ya mo hwɛ nipa mo no wo mo kasa na mususu nkasa ntia wo mo efiri sɛ ɛdai ente sa adaka enu nti odofo asɛm a me ka kyerɛ wa ne sɛ saa kasa wo eba wo bra ɔmanfo bia kopia kwantuom na enam baabi om di om tibetunti no abrabo timi ko wi om basa Waba ya debi okoda mu na brabo ko yie ma no kakra bi ntuno enam so na manfo bi e kasetia no se we kura no se be mpraduasa we nipa bonini onye nipa papa onye asika no onpese obefia foforo bi enso na entesa odofo dan tesa adaka se ka dan tesa adaka enkobi e kona kwantu a kodene de beko ka onko dada bi e ma brabo enkowie ne basasa eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo Omono. Oforisuo beda wase na yenche ya tifo na yahwefo mo hwe YouTube ne Facebook. Nanso ye da ukwada nanso de odi aba no. Me amenwa Peter. Me nya ne de boda oboy aba so. Se ne de odi aba no so point pa o Peter Moonlight be bia wo bia mechia ya no achi anwanum amame. Na yencha otumfo cameraman na apege okọ na yi ne baaye no na yente wonka esese ba ne ba chia wo na ye sibia ne hu se wo betrans wo hawo se won trans nso na hu na yen receive menya be 100 million bi dia be bonsa se wan so de ba so na obegin so na mencha Ajabaji wer Ajaba wo se na katachotias no so magiska ba wa magida nti wo de jame Seni ntifu ni wapajafo akatacha oka wase na semezo za bajis katacha jaba so ba baje se wala awon mame odi woni ni sika de je de ye na ni abre pokobra na ye no so na ni abre pa brante se de wosi ye peso ye ye no otwe ma na so wo yire no awofo so awofo so na amanfo so mo ano bibia be fine Oforisuo be man asem na de abadante sa daka edan sa nwum we baaye no dipa bebre fa so to tenants bebre because we say Ghana de akuti abode ye best dipa bi fa ne se de woni tenant ne ye no wa ye nkamma ifira phobia se be o mo ne tenant tini yi ye kan nipa situation a owom Oforisuo na ma ye na obi ani wo de ade edi obi a ohun because so we age no now hwe time a wadru obi ani papa ni mbone saa woni pa na eye wo a ye no ene ye kan ewom se tenant bi so ha adwen enye ho ne ye kan ne se be dante sa daka ye kama enoma bi because the entire ma me kasa time na mo fie no wa me kan ya na anya yi Fox time na me wa na Oforisuo ena asem we on de odi abana ma akonya ne no ma bebre abrante bi ababa wa bi baye show so ababa wa no hwe na nre wakra na busuafo se wo bakumase na obi wo ho no ma de wo kan wo behwe ne ya bobra ewo sabe eda watim ewo sabe nkronketo mu ne nyasam ketwa na nnam se Ghana ya brabo ne nyina akoye nkrani kumase ntino ya ne ya gya ye dan ho
see a boy bra because a do maybe a nipa da send what 1 2 to kra na ufiefu kra ma ho nto ena hwewafo na hwewafo te do maybe a nipa no ne mpa bia woda so na fia wotim no wagya ho na nso atu anamon na okọ so konkran no ne evi kumasia kra de nansen na saa no ma ne beba enkran de start ya che me kai bra ye konkran foforo ne da kantamanto na me nso mi sura kura da kantamanto kura te se kusie wodo nsa den wona pem ho se na kura no wo ba na anya sem keto ne ne asubuafo boys bi na ba ko maame ne store wo kantamanto na onya metrem ntianum ne nyina den yegu sata na meton cho beta saa cho beta media na mawura nipa ne sika mu ye kwaje Jamestown na edumre bi na Oforisuo yare bi atake me ewiase no yare bi take me nkan bro no so paa yi ye fra se kantamanto agogbeji ho no na sabi awate agu me so na ore kantamanto paa se saa tam ne edidwa obede na saa store no akobie empoma bia na ho akobie no adam na awate agu me so enti better me ko railway station inkonwa na railway station se na de inkonwa na bia omo yeye no na me ko mo amhoto ho ena ja woman bi oton bed sheet woman bi kata me ho me da ya copy time a me ho sisi me ho so ansa na me sorry asem a wo ken ababa wane ba kuma se ha na oba ye no namfo obenya no no adamfo no dan a wahan no ana afia wotemu no na dwuma o ya ne so de ba si bra obetimi o ntimi o esese wo ye bi oba nso mpe onso akra ne papa ne maame ne nabusuafo ne nnuanom nyina ni da no so Asem Oforisuo odi abenti na maame kasa o na oba ye no na osore a anadwo no na dafo okosra ne ko oba na waye shopping na odi aba na o madidi ni ade drum mebi no no say maame me kasa ma cho oba adwuma sei na me ye o etise office obetima ye bidia because me nkoma na me mfa me ho nkoje na de bia matom na bo didi etisa na tie dia bomode na de sorry ne nyina nko na me amepe de mepe bia ma no batwa de adwuma wo cheche mu gei na ne segu ne ti wo su ye me sa kwa kurase ono so won ti bi sa adwuma no no de be dan ye se de ne wonye ebi na me kan na Oforisuo nim de asi se wo hwe edan ye wo sabi enkuro nketuam dan kakraka oba kumase anankran a edan ketekete ne ya na so won faso che akurase de no e wo kwa bi so because ni nyina akoye kumase ene nkran ese ho de kobo bra na ni nyina ne ya na efewura ne mu binom ana omo anyankopa to omo nsami atake sa advantage no do obi nya hwe kra na sabi ye kamia no oho sam ne ye kan yo wa wonte sa nya wo ene ye kan kan fewura bi wo ho asabi wagye obi na tra sabi nipa nso ameki ya ye be sere na se wokọ enkuro mu bia wo hwe kromua asikafo bi abobo mu din a sebo magya ho ko hwe no ma adan o ma pragu o mu krom no ma nananom ya wo ko hwe se si nipa so masi ne dan ni wo ko ba bi te se be poso mampon no ne nsuta no ne sebe enkronkro ko fodua mo wo ko ho no ma dan a ya nananom pragu ho no but wo be kom na bia obi akura so ntim na nipa ne te enkrani komase na oda sebe obi kios wanim ne nyina akoye sa no ma no enti ya ne ye be sere ye kan ye obi asebe mpredwasan oni nipa te ne yi asem ne ye ka ene obi asebe adan te sa adaka no obu ha wonsi dan but wakọ ha dan na danfo ne te no eduru mebi na danfo no kwa na feed no but ono di kan wo krom na wokoto ne ntino na oye osakoa enu nti na ye kasa ebi wo hon ma sabe mpredwasan what chance na o status abrabo no wada obi dem na ba wo mekiye obi wakwa obi maame na tete wo ansa na wo wutu kwan akomeki saa maame na oteto ne ba betena wo nchen ya israw kai se ono so maame na ma da unya ba bi gina ye sabe na unya ba bi na no ono ne dem na wo daye te ne ye kasa edante sa adaka na eno no ye be sere wo mo nyame ato o musam obu a wasi dan kakaka so atoto ne nyinam wo so mo obi anem obi anso nya ne hwi wo ene yo 90 ya basre Oforisuo na sama de abaya futu Sompa de manipa se nipa yan hwe ho so ye na ye mo ye bra no ko ani na ade bia ye bu bia no amane bia ne ade bia be ko bu nkonta na che nyankopon eno so ka nipa bra bon Oforisuo me da se po kwabna bla dante sa daka na de obo masam so libia de na ye me de no betwato medini betwato na ma yentwe yenuanom ne adofo adwen si se ye ka se edan te sa adaka ete se bia o papa esifie
na wo ya branti wom na wo papa ma wo dan baako na wo dem na afi wo pese obobra na bia se wo sini kumase ye wotu kwan ko trankran na ye di wani eni saa bre na ya na wo ta aka se papa pa efia owo te sa kwa na wo ba abru ni mu a oje ni papa japade oje na japade nyina sa kwa ya afi ni wo pe prekwadwane kwadi no yes na osa ba back no okai se ni papa esifie owo japade eni se magime japade kura kwa you matter what ni papa kura de ni akwa obenye baby di ntai dai ato eti ni main point pa ye se wo fa wo bie wo maame wo bie ana wo busua fie na wo maame sebe wo yi wo wu afiri ono ye de dana ma wo na wo pese wo bobra na wo de dana ma han do na niema enye sangasa batutu kwan bia wakodo abrochimem ofosio ebia wakodo abrochimem na wo hwe fie wo maame no papa esie na wakodo abrochimem pa na sebe mpraduasa wo da awoyi mu ana train way ana bridge ase ay overhead ase na wo dasie na wo ni nyina tutu ka wonsam wotu kwan yo enso na wo bre na wo ni abawachi se wo kuma se kura se na nkaja eni man koye kura na se kam wodan da mu nipa okosue ne so no bra wo de wo ye adwuma kakra wo de be no fama wo di woni wo wie no wasapam afridan wo dem nim na wa ba be kai se aka ma me ne papa wo dan yo na abrabo nti ho na akọ kai se dan enti sa adaka mini me before ka ache pa na me kasa asem we sa tare me hu sikani da na man ye ni nya na trotrom because the free so fly kagete ye ko eboko na wonyina ye mfuturo na ye ko no na tade na seman no sabe mpraduasa nyame anya dum abekasa papa ya bodam pasa na papa na waheda otra ka ni mu oni mate ni no ehurusuo obagisika o minisika obagisika miniska ye twa ye tika ni mo satam ye kwa ye ba ye pepre ho meti baginiska driver gina odin sa hweda what ye pew papa boa wontu ya kane kaba kumako ni papa tika mu miniska papa so to ayampia bra me ka chiro brain ye nuru kwala so no fa ne fun tantan bi na o frese kamla ye ni gani fi du gadochi brenu guys ene beje jo se mesi wa ya na minyiska wo filling station ama sa tan filling station ma ko pe ene ne wo sa ayi wono kwada sosoro enu na ka no sifri kan ma mpanifo bodyguard beje ja panite so ni mu yisika uda ka yisika bondo de ma meet ni no se bra abrabo se de na mo a aka me beka be cash mechi anaka she motom anaka me beka me drive car kasi mi no hu ye nyina emiam de sifi ade bi won ma wan hwe ni ya wo bedi wo nipa bi a oye dihye ni da bedrum le bi no na won akoka nsensembe se ye di obi ani ana wo ta obi ana wo yi obi ayipamu no eho ani sanga no edan enye kete na ko bi kotogwa na ko be ni wan room no akobe fa na ko de kotogo ho odu ba bi na ko de akosi kro bi afra na mfa ame na ko de akoso na ko da ho ana okọ Hollandia okọ na ko de akosi airport ni nche won ma na wada ho na ensu yemfa dan to point enu nti na nyame ye wadom na se obi ebebe sue wo so a mesrew fa nidie no obuo ma ne pa ne hwe ne ye na bia ba bia wo na obuo ano no nyame ye wadom na se munyina sa ba back ya ono so be buo wo mre bia obuo ano obekai obo so bi de manu hira me de medie ba wurem kakra bi na utimu se me koka kuro bi efren duruku me mamia mo bra kran se be osifie me papa mo bra kwa no so ofie na ekodu duruku no bra babia me aka se dem koto ye no ho ne ehwie sabe ema ne mema dunsogu ho ne yese me hye na ntontom na wanko hye ho ne mu a nyame anyi wonu kra ye so be me mo kra ye de yetwa na kobra ne hye ho na ye pe kombana ye betrase na ye de akofa desert akọ gatron na me kai se ka metre kumase kura na me yesu shanya
ana me to me farmer ka akabia nkwa emfaso ede e baso edan yentisa daka entise wodi obi ani ahwe ne yie na wodi nipa nani ochina ebia ono so be sori ama wo so ba be hye eti mesiro obi ase yenye die beboa wankasa woni pedu yenye me yenuanom na se de wo yema wo nuano saa so na wo so dache obi so ba dai ayama wo nyame hira wo medas Ofoso bema edan te se adaka baby a onipa ye bewu bia no sebi onya no ma ena wakwa akoda eduan komu edan ya woda dem sempo wawofo ena eni dan a bia wono man kasampo asia eya de abusua fie ewo ho se wokọ ye fie no mu ana se ye nkuro no mu bi mu a obekọ bi ho kura ana sebi na adwe ho atechema na so na wo dan a wodamu ye fa ne nto dan pam kurampo na ye mansuo mo no ye bobọ nchensen dan ana se dan kama ewo nchen ba bi no mo de amana dem enti se enipa wadwen ene wo bibia sisi wo so a bibia ekwa ewo nipadua mu na asem we se na ya na bra empanyi eka no enye potomanto edan enye bag na nka potomanto a wotimi bobọ wo ne magumu a se de menuan mu aka no enka wudru baabi a wo kwa wafa wade abobo akita ne bo nchemu wudru baabi office bia wa bra na ase baabi a wo kwa koda watere wade na nka wada so na so no esanse ente saa na abrabo we no yembo no baabi fa ko na ewasa abre ne abre bia no yetimi tutu ya namo ekoyenim na bi wo hokola wo kromu a wo fira bia wo dan a na se bia baabi a wo manhyin bisie no wuntimi entena ho enam dwumaso bia ewose wudi wa abrabo mu nte no na mo wafiri ho akodi baabi o mama ode hye mu a obehunu akwa ne adre se bi no oda obi manchua na ya na asem we say no wo rewra ya fiefie ni mu a efiewra no binom wonom de ne ya de wonom de oyonansem ene bibi wo ho a wonom ya ase womo yona to the extent say enipa ya waba betena ne fie no sebi osenso kura ekwa akodware na ensuo no bi ewo bucket na se sogu hoko na nipa na ehu na bi a otra kokodware a na fiewra behu a eno no de mop hye ne nsem obi wo krampo nso so a won fa hye ne nsem saa enso no wa start na wo kasa na wo di atem ofoso be ma abrabo no se ye ka se ye bono na ya ye obi die tantantan ya ye obi nua na se obi di hye te sa akoa se de osika ye no wo be hu kontankro bi eya susu yo no eya susu to na bo ebia no ofri dodo mu eya abrabo na ebia de na chinchini abedru saa bia nka nya ho kire bia ana se bia abrabo mapinisia bia nini di ewo baabi a wote ni kromo a wo dan wo ho a ebia nka wo ma medru baabi a wo no emetoa emesere dan ana se o me high dan tum enti ene me ma me kasa nwa me ka kire ye nua no mu ana se ye papa ne ye maame no mu a nyame aye wadom wasisi adan eni wonu mu a ewujade abedi wo mo nsem dodo na mo na ya na kire wo mo ho papa saa kwa ne so de ne cement one bag ekwarampo ni dainem na emom ba mo wuo adawroma wa befa nipa na wosi ne dan ne konse do a ebi adedi ato no ya wo hwe dan so mo na ya na epesa ne ema no yesre wonom se eya obi betena wo dan mu a huni se ono so ye nipa huni se ni krom empo se ono anka sensi dan a onya no ma ya wodadua so eya dan a wodafie mu nte no ye ka kire wonom se ya wonom ento mobo ase na ahokire eba na obi tu nani na se ensa na se wode saa ne ema no eye no a ofoso na wakai akai ne yaw na ode asem na to aso se edan bo hoi ente sa adaka kete sa adakwa na sa adaka ohene yere bia nka mebe ka me de ebo minchemu a me de ba pacho ma me fancy ase no edan ente se adaka na ete sa adaka enka obi akwa kese ni nchem na empokura no se ye hwe ne ye hwe
apone baby anwe ka yentra ya se yentra yekrum se ye adwuma e wo yekrum ketewa mu a ebema brabo akototen na empo so peso tu ebetena kuro kesi mu a umfiri kuro ketewa mu mra no na ka wo sika odi besiu dan ana wasiu dan dada saa yowe ejaya ebema abrabo mu ayemre eni enye ya tia edan ti yetumi bi hunu wo kuro kesi mu no ni nyina etu ebetwa yefa nwum wi ensuesem enka ubia ekwa ka odene de ebese ne motuam na ade san wabam ediada na edanti amanfo abrabo no bi aye basa 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 hello Oforisuo be ma the great Majuani. Me fear the news swami. Me fear me te unka che. I see a therefore ya na ekrim ya he ho ye me ya maso bi nso ya nti ase ekora. Oyo. Me chia obi babu a obi a kriu ni nyina o hene ye. Okay. Ame chira bo pa na eda ho he de maka. Maka pa na bi
obi tumi kan say ono de e dan ti sa da kana say wo ya wo de beba wo ba be dia asase ade ba be sisi wo enti wo no asase ade sisi wo nipa kasa tani a wo kan ye wo ko ha o hene da bi o enso school bi mu na wo nyina ko sia dan ba ko enya say bia wo ntumi enye dan e me han dan o bai o penimdie bi afiri ho no na so de akasem enti sa nkofo na ya na o mu mu ade ne ekeke kan nsem bi sa no o mu so o mkasa mu ye pa no mo de fie bi. Okay, hello. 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 0551931931. Hello. Hello, Mini Amajo. Majeso Mpe Nipa udin baby a free. Ohene ba me do be speaker Santa Boshan Bronu. Jo. Na de o mi sua de. Mo mo bu o be tena fi so a na odisi dinani. Ene say nkofo ade a che nkofo nyina ko pedi o mbedi o kwampa so no. Ono de no to ceiling. So any pan de that is that caron kan san say wo kromfo e mo si akiri nya san kwase asem no. Ara mi ni amboa. E di sa ko for mo nyim hu film. Obi o ha dan so hu e fi be mi kwatena mo bi o ha dan ne ba kromfo pa ya cheru kura na ma mi say da mo bi na ya pa mo se fa koro metum ba so. Sare di eni e da resa da kare fa di ko tere da bi ne ko tere e ma mi di eni mi am da se njema ko ntapita sister kru me da se. Okay, hello. Dan ho ti sadaka aka me di efi na man se ba da ke adu gas oven ni ana de pacho papa na ode na de papa ye gas oven na obasoyi oh dino honam se de pacho teacher omono na ho ti say teacher omono ho ye ide nyanko pass na say na ose ne nam ta say na ye ka obi a wode oven papa toto nam de a senye ke adu dia Ghana ha de forget it. Only problem. Only problem. Kajan say omla swame police station echi. Bola no hope. Omra. Kajan say omra. Say nampa say uviere to nam dia. Kajan say da wona. Yo. Omra. Yo. Police station echi. Why? Yo. Catfish ana busan say namomo catfish. Catfish. Oh, and omra. Na Osei ya no omusa de adwene free yagibre no de atoto dada no aka ne hye. Da bi katan se ma ne mfa bi free yagibre bio. Jo. Ovi na de wa na no de beye adwene no kama. Ajo. Aha. Na ohene yiri wo ho. Ohene yiri so keka no nsem bia o kire se pan no a wodi ndie se enye wo ovi pan no pan no obedi bia na ahye. Can do and then I say so for they can do obi and a panel. So for the no eya wodi ani bia. Say the supermarket for in GB. Oh nice. So one fa can do obi na to pan was supermarket for any. Secret no pan no supermarket for nko na eje. No okay. Ke adante sadaka. Daddy. Me can say me free Obuasi na man se buy na member so adwuma na me wo wan room bi nka ban ka me de buy. Ti me buy ya ma fa ma na ye friends akoda 3-in-1 bi na no mo de abongo tai ne bi atoto mfimfim. Ai. Aha no bi na me da so. Nti me yam we nka me de dan ba ya enso hin na o de besi. Nti enen kakran yetima ye de SSC yetim. Nti nyame na na da nti misra wo bibiara wo nyanya bi onka na koma de fewure di dani onka na koma ntone ono so be kone nim. So mizo nso ho de mizo abusu se chao. Rade. Na ke papa unim se mizo no one 5G miza no omo yentafo. And on say, and na make us say, and the umamu ye where the engagement. Sadiani bin yasia, ye guno, into be and to Americano me pebi was Sompa. It's a crowd supermarket beer, Ugrama, Ode Bodi, 5G, Mizu, a bio wow, Benebiaco. Okay.
Papa nyame asom dwe nka mo pii ma me why. Enka also so na nyame so enhyira wo enso emai Keadu Gasovin ena mote nonka no. Hello. Ofosu bema. Yay. Oh, me boss o titi mami bibi na oko no. Ono so na ba family credit ni nyina o. Keadu. Gas obi papa. Wa family credit na me titi so ti obi di amami. Baba ma grasa che. Oh, Igbo National Radio direct park. Oh, me boss o sunu no. O na di bibi mami bibi o from wow. Boss me chi out. Na Ofosu. Yay. Uni bi so mo ha gani. Omo top block ita. Na di obi ewu omu di ade no. Omu no mo ha gani sa. Omu ha gani papa. Na nsu di di aba. Adan ti say that car. Akaso odo ma me swa me run about. Na ka me ni dan abisi wo. Obi ni ho a obeka so ukọ ni promu a di obeda di e on ni. Dey dia jumanti no di ba ko ko ti. Ti etre e cheru apo no. Na cheru apo na nanu mo. Omu nsi omu toki. Na bia oni omu wo tie na omu wo tie onu. E bia wo so betu kwan akoba bi o. So na bia wo ya mi no. Na bia wo so akọ na eduma wo mi krom. Ya mi ya, mi so ko do mi koma. Mi so na bo mani ana mi bra mani say ah. Mi be tra bra wo tie no. Ana be tra papa wo ba wo ye ni ye musu mu ye ni. Na o nye ni a wo so wo so betu kwan. Fa na obi so di be ye o. Yakupon sra. Okay, hello. Hello, thank you. Madwani. Good evening, Andy. Oh, enam se me bo din ana se o mefre. My phone, Oh, yes you have. especially on no. And no him area. And also very much. Okay. And I want to. Ya jeso. Kaka me pan. Na osofo de won fe no wa mo ni din obaka kofa asem wa ba. Also for the last week of the stand where you men into me famous car. Aju. Aye. Wa o di bi o ye bibia kama. Osei. Ayen to aso. Also about the girls to the buy. Aye. Aha. Aye. Ana gloves no fa me ye dai. Me so fa me bo mo na samwa. Aju. Aye. Na che se ntokwa no na wo jeje so. No dia bona no so. Aye. E dante sa adaka. Going to the man, no cray. A dying sister Daka, and come see me from Barricade to ever to Master Sam and come at the media by. Then so far, say, Miss Ram, a best man is here. When yeah, Mr. Nosoa, Nama story. The body wants to the man. It's all some man, no one but I see. Man, Kai cry say, a dying sister Daka. I just come to me from the Babu Sam. I come to the bed by. And they are the other will be an apple shroud. Okay. Ebrason say ya Sompa TV no so ya mahwefo nyina akwaba e de ba Sompa TV ya mahwefo nyina akwaba Ebrason say Asem Mpe Nipa no ye de eba Sompa TV na ye toa so efiri ho omra samoa atrase sa e na odifo pokwabra so aboboa no wo wa ha na nsen wo so di David na wono se de anwoma esi ekoye ye no ye katacho be ma yie no anche ena ni nwa nimpon eso edane ejaye enti tuntum no de wahya che papa na nsen wo so foso ya na ehuhuro de me ena am se abasa je so hye na mere no so na ye pa onwa no korabia wi a tuntum no ebe woro ade afiri ho enu nti ye ma abusua nyina yakọ na ebre no eso a ebra ye beyi no ene ne dayem ni na yiyo nyina no ye beka ho asem ewo TV so ama omanfo atibi said ye be ya odifo po kwabena ni nua Peter kwabena amanfo dodo no afa no kwabena kona du ni wo ene dayem ene na yiyo no omanfo ebete time no ene date no said ye be ya omubetumi ebeja po kwabena odifo a ye ne no edi dwuma wa Asem Mpe Nipa Sompa TV ene Sompa FM so ade ato nani na esansa ade ato ani so anye wo na yie no nti no wonsom ene nipa de a momrai na momra meye odifo mwa ewo ayiyo wem na yiye we de obefa so ne amanfo bibraya aka se de ekeka kono wana yire maame yeboa akua asuama bronya oya watena se sa na chief executive producer ema dwumade bema wusu kantan kranka ene ne ho dodo no kakra enunti wantumi amadwuma wodadrum osa ne ho yade yakopon ya adoma
ne ho tɔ na obeba ɛno ti akoba gyesi ɛna ɛnɛ wachinchim nyoma agu table so sɛ yɛmfa bedembom na yɛmɛsanim tusa na yɛmfa ma Sompa Asem Mpe Nipa etifo koba gyesi aba adwuma papa na ya mensa prampa enso eboaye na aduana ba na ono so ewa ha na ono so no dwumadi ebinti no anwumire ono so ekwa akohwe ensem no se dasi aba no se ye ni akira ya na empempi no ya na ye kwa akohye sufa ye dwumadi no so nye saa enete pike enemy bonkum hene okọ MC aho a wadawroma ena social media handles no Facebook ene YouTube no se yaba TV so yi omadaroma no moboa na mutimi ehu yen edi efiri ho Christian ewo ha saa ena school fees so ewo ha omu edi dwuma enye ketwa kra Osei Aboagye Oforisuo kofro bofo mpa bema esuketu am yi pebre na Osei Aboagye Oforisuo ni ti Oforisuo me ena meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so akamfo ewachiwade akamfo ewachiwade na akamfo achiwade no bi a wonchiri no empempi no se ukoye a ewo ho kwan se yetwenwaso na achiwade no ewo mu emienu mujafra bieu asase a yenkoso dabi a nananom ekoso dabone eye kuru no sofo no ekobọ mpaye no se ukoso na yehu a ewo se yetwenwaso saa ena achiwade no ebi enso ena edidisu a mebobo ede akere omanfoi akamfo ewo gidie se ubu saa achiwade we so a eye mra ema akamfo enunti ewo se wotwenwaso chiribra ana se munato so okoto obi muna awudie mujafra oba wofa ne wuram asachima a okọ ahemfie eya ade a akamfo achi ne yie papa wei ene ensem bi ene de tetesa eye akamfo achiwade krupo twedi aposhe ne ho animunyam a ochena ye betoa so na ye de amamo Abe Herbal Clinic Dr. Abe ko Dr. Professor Abe se menkancho na anwumire se yade ben na ontumi entu asem fama yade ben yade bibre bia da firi uti so ekosi na ase Dr. Professor Abe se krupo twedi ampo asem a okan ye no eno ena wodi so a wode eboa adasama ni nyina ne se ye di aduaba no ne de haban no asa ye ho yade de a eye Dr. Professor Ben Kuto ena uko Abe Herbal Clinic wotu omanfo yade ase de ama wo mo sickle cells doctor eno no samra ni we na Dr. Professor Abe se wo bonu kumasi kropoma ene Ghana ha amanfo beka cho se sickle cells doctor no Dr. Maame no wo kumase no eye Dr. Abe hu adanse na midi kirew ene anwumire yi ewo Sompa TV ene Sompa radio no so no na haban ni mami enim haban ye papa so obekọ ye kwaye brantuom eho na okọ wan nubra na haban woti bie wotu nua hini mami se wokọ no omo no aduro no a ye de yakọ ho enu tie timidi adanse eka che se kwai na sade wokọ a wo yade sitie no untumi nsamfa saa mada biada wode wo famfidiem ya twumoja wo dwonso ya de famfidiem na omo de famfidiem wie a eho na Dr. Professor Abe beka cho se yade woi ankasa obi wo hokra bo kwa won hye danim yade ha no enso so krupo twedi ampanda roma wode wo fa samfidie we mu nyina wie a na wo hu adukura wode bema wo eno ti Dr. Professor Abe se menka cho se oba eye fibroid na woba wo fichi komu no eturu ba bia na wutwa adwo afam ntiridi madedi na ye wo sa diabetes na hypertension no eno ani mojamroso no low pressure no said yesi kwanga na de shegu amram Dr. Professor Abe se menkancho na nwumre se obi bia da pressure ha no brano onwa no man brana wonwa no man efri se nyankopon na ama no sanim die no yakwa Dr. Professor Abe wata no so apatrapa new site
ena be herbal clinic wo di ni dwuma na na de ba ko ye me fe pa ne se obi bia de obepie mu ho anopa no ye bompa ye sra krupo twedi ampo ba se ya doma ho den se papa ebra ye sra bem na ona yare sa nyina ye odia ho na Dr. Professor Beni na yare fo no bompa ye wia na no no de dro kan wa na adansidie no ba na adansidie no ba na adansidie no ba tano so apatapa e tena Dr. Professor Be wo ye adwuma e wa be herbal clinic yenko na yenko gya yaresa na wo pemu nkyeremu bi pa nwumire ansa na kyena wakode a tie never pen ni paper na tworo ma no 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 0506 460208 Janko Tana Swapa Trapa ho ena be herbal clinic odini juma Dimpa Natural Health Clinic Dimpa Natural Health Clinic sa Dimpa Natural Health Clinic no woba ya che nanso so no se de wasi asagan na fo yade no hey efiem pinu ni aduenu baako efiem pinu ni aduenu mienu osa yade aba so bode no de otumi tu osa ase pa ewo kumasi kropom ha de otumi tu osa ase pa ewo Ghana fana nyina no ewiasefo nyina age na tum no eye Dimpa Natural Health Clinic na Dimpa Natural Health Clinic se men kan cho se wo ko check up obabia na yenya ka cho se ma me wo pressure papa osa no ya how dia eye Dimpa Dimpa na me kanfo ama se ye osa nko ade a yenko Dimpa Natural Health Clinic ho na osa no obetu ase ede ama na osa no se de sitie no udidi abuyi wani di abuyi ye ekoba ne sa na ama so te na wo fon ye oba wa nantu ni nyina eko bema said osisi achiasi atretre no osa na ma wo fon efrise untumi enidi yenko Dimpa Natural Health Clinic na yenko kotu ye osa ase say ye peptic gastric ulcer nko dia osa ahodo ne bewubodi huhu ni nyina da Dimpa nkuto ene betumi di aduru aka no na osa no watumi atu ase ede ama na wo ho atɔ wo mpewe na apede na eduru ba bia na utidwa uti egwa gaga wachiri bremo wachiri kase okokoso ye oya na eduru ba bia na se de wofuru emu esi eye oya etutu wo no ya na anu oden wadwe cho se yare fufuro bi osa nsunsu anso no osa no eba na wo widie mu a saa na ye wo wanhwe huhu se wo yam na emom uti edwidwa wo wachiri bremo wachiri kase ukotodwe na ye oya yenko pese eye osa no bidi a agide se Dimpa nko a na ebetumi aboa wo detox machine atwifin ade afiri unipadua mu na ye de akoso ahwo efin atwen ye no enya asem keto akora blood circulation machine no hey ujina so wa gigi se de besia woso wo no ne moja no edi afurusane massage no so ye adwuma wo de wachiri ni ta no a obete giga Dimpa nko a na obehu sa nyoma webi wo de tem so second floor with last towers en kan ho na mention health insurance na omo office wo no second floor with last towers teachem so yemusa na yenko Dimpa Natural Health Clinic na yenko tu ye osa ase yefre ne mai so say yafom kwan dia 0245 118 434 0245 118 434 ana 0246 744 744 0246 744 744 na yenko na Dimpa entumi ensa yade said ye all said nyina da asie ebetu odifo Samuel Prayer and Counseling Center Ewiye brem odifo ba kopa ne ebo ne din e wa santemam ha hey odifo ba kopa ena sa brei ne ho agye fiafie mu e wa Ghana mam ha eno ani odifo Samuel hwe papa woi akwankyere gya no na woseme kan tro se jakokko na so ejakokko na so na odifo Samuel nkuto ena kropo twedi ampo ba se ya domo ma naniwa wode hwe huhum mu ade se wo jade wakoda konfo anoche
wakoda kwalebu ene ne ho asupiti akese wo mamu ho de yakase yenyunko doctor so ntimi hwe dia shey konne kowu na chese wu kwa kowu odifo Samuel say mayam hyew kra baabi a aduru no eye hunhum mu asem say hunhum mu asem dia odifo Samuel nko a ene wo hunhum mu aniwa ko ne otu yade na say eye ka promise and fear na enim guase na edware o yade kronkron no kra de ne maka eye call to asem spiritual marriage ye woda no obi ni wada enten time no so chechero esenwoma oba wawade ho ayeden age so odifo Samuel ono kuto na wawade kra na wuntumi enwo ba ama nkumafo edidi watam efiri se bema no opekwan awo no de nato ne maame ana ne papa ana ne dofo bi wo so wuchi go so wo kwa so yanko odifo Samuel ho akwankyere ketua bi efiri se ono na santememo yagina tum se ye frɛ na akwankyere ja mensia hen boboa no ejaba family house ho no odifo Samuel wodi ne dwuma ye frɛ no wa homa trufo so 0504 588454 0504 588454 ana 0265 441995 0265 54419195 0265 441995 0265 441995 and 0578 405519 0578 405519 na ye commercial hembobo ano ehon na odifo Samuel woti ni chuma Silent Night Guest House and Event Center. Silent Night and Event Center. Hey, yankopa baby papa na yankopa baby a nsonkron so ntimi emftayata de miemfa nkofie yankopa baby papa na bashit ni mu ohwam ye sunwe we di oda so atimi do baby a ye bodi a ye mode ye bashit be ni sunwe be ni sonkron so odi bibeko nemom Silent Night Guest House de se uduru ho a woni abrochire na sesa so oni abroche na sesa so yanko Silent Night Guest House ni yanko Daniel na ho na nwoma enkonkai na wase menkanti o say wo bedanya na breakfast na aye ready na aye ready na environment warfare papa ekono ye green papa hwe epensi you every ye wo mu gu flower no so utim se ma ho mframa no kama wona water party ko ho engagement refreshment o mu ko ho dwumadie son ahodo pi no a o manfo dodo no a o mu wo ho no mo to o mu bedin Silent Night Guest House ono kwa na betumi agye na live band no de weekends de odi atwago live band no edi atwago papa local and continental dishes aduane emu ohwam papa ena omo betumi aye edi amawo na nsa no so ewo mu assorto papa na kwasi adade emutu special fufu special enkwa be na apɛ hwie adame ko ho rewren kwa no si amanfo didi papa nyankyerɛ ne ase I pity na aposifo no otra wo mo no a next junction no a enkwanta no atra aposifo no a ewo nyankyere ne ase no eho na umanifa Silent Night Guest House ene event center eho ene wo mo yefre wo mo ahoma trufo so 0596 103 338 0596 103 338 and 0540 942 916 0540 942 916 Silent Night Guest House koda neda no ho yanko computer so adwadi mra mafuya meya yese hepatitis metuase mesremu asa waya bi na ekikimi emuya meya sciatica any bone fracture no yeduro Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosua Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture nompemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hweme wahu entemukura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes,
akomamu yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ne nyina eye power specialist herbal hospital koko wode abef mfidie behwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no akam Accra or Kwabenya ACP Road was see power bus stop wo ha Kumase or Feyiase woni Josbro filling station de hwenu mum and atakra de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obi a wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Afei na mate ase die ntia wodi di natural health clinic ho danse sa no Hey, oyiwa wo akọ bi wa ho emi rejai enne me osei ba ye pa ena me kai di natural health clinic say wo se eba no osade a oye number 1 na me dru ho a wode aduro ka me no oh eno ane no me ti hwi bio me danyame ase sa afa die wagye medi pa se obi so oye funu yare a waya enkwa me ka ne pen no onko di natural health clinic also bia ni ho a wontu minsa me ha mani say peptic ulcer gastric duodenal acid reflux ana H pylori hwehwe dimpa natural health clinic say sia wo mo na yes specialist e wo ulcer yare mu enti en wonya basobo say e ho ye the best center for the treatment of stomach ulcer and so yam tutu say wo bo iretan ne wakoma eji hwimhwim say wo ti ya oya na wo so ntumi na ana wo chi so na ya oya oh eye wo mo a wo the both local and international helps and sayare Dimpa Natural Health Clinic ewo Kumasi Dichem so our old health insurance building name ewo Willas Towers Ufri Manshia na uko airport no telephone 0246 744 744 and 0245 118434 Dimpa Natural Health Clinic Dimpa yesna hunya Dimpa Natural Health Clinic stomach ulcer last up 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro Shia ahemboboa no Ejaba family house or who county and a mammy jena or how be a dawoso say amane na dawoso eka na dawoso yale krankro na dawoso otoni ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri unsem oba bi na esisi wa na court asem na say eye die da fam so ama wo wa wo hweme no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega
Dimpa Natural Health Clinic ho dance yes ha no. Hey, oyiwa, wo so akọ hu bi wa ho. Emi rejai. Enne me Osei ba ye pa. Ena me kai Dimpa Natural Health Clinic say, wo se eba no osade a, oye number 1. Na me dru ho a wode aduro ka me no. Oh, eno ane no. Menti hwi bio. Me da nyame ase. Sa afa die, wagye medi pa. Se obi so oye funu yare a, wa ya enkwa. Me ka ne pain. No onko Dimpa Natural Health Clinic. O se bia ni ho a wontumi nsa. Me ha mani. Say your peptic ulcer, gastric, duodenal, acid reflux, ana H pylori. Hwehwe Dimpa Natural Health Clinic. Say sia, woman na yes specialist e wo ulcer yare mu. Enti en wonya basobo say, e ye the best center for the treatment of stomach ulcer. And so yam to true say obo ayre time. Ne wakoma eji uhwimhwim say uti ya oya. Na so ntumi na ana wachi so na ya oya. Oh, eye wo mo a. What the both local and international helps and yare. Dimpa Natural Health Clinic e wo Kumasi Dichem so. Our Old Health Insurance building name. Our Willas Towers. Ufri mansia na uko airport no. Telephone 0246 744 744 and 0245 118434. Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa yesna hunya. Dimpa Natural Health Clinic. Stomach ulcer. Last stop. Ame. Mo wenum nyam. Enum nyam. Shede metechrema. Ote de. Ansa no rusia kasa. Tea. Wasin sha nensu. Wasin sa. No ye brukutu. Jedu. Brukutu jinjab. Wasanti enso zikan since 87. Oye burukutu. Ansa no biara ye biara na ye biara. His local dynasty burukutu the one. De senyi biara runtum copy burukutu. Chinese no America NGC broni poentum. Burukutu oye nam ye hom ya kono. Na senya burukutu. Man strong. Palogo bites. Ei kakra. Mon to sabio. Man pachao. Oja. Ofri bobam. Nsapa. Ofri obibine Black Man Company Limited. Kukwana so ye burukutu. Man strong. Palogo bites. Atu bites. Doka lemon ice. And a set mineral water. Numwanya se wantono mo biara onzi mfido awotwe. Onye ma painful. Nkratui FD ajato. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso eguso awutie no. Aso fra katachia mo akwata ana bisi akafrata from bema no. Bobo yiri bobo wasi bibi tum bibi hwie. Kachiro obi se womra na Asem Mpe Nipa de woba no wanya atrase ayede asem no ebrew eno tiko Facebook wa Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana eno eye Facebook no subscribe share na afoforo ntie na wohwe bi uko YouTube no so a eye Sompa TV subscribe share na afoforo enso ehwe bi na ontie bi na nyoma enkonka ye papa mami acha mama mo akwaba ya eja oba pa ne mpom te sei nyame adomeye echa ma free hin na ba ye ba cho mi free kwa aman fa kwa aman me pa cho bo aman kwa aman he ya pa chan jo na yede tie de guoni wo na anam o how bay e na ade abedan Asem Mpe Nipa se yenkɔ moa me pa cho atiefu ne mpanimfo amohiem mesrem bekasa me de ani die kasa kakra ma no fo amfa nkyeme me pa cho me nana wo me maame mo ne afran maame ambese wa enti wo maame yansa maame yansa no panyin ne ye kofi manu de otoso ye akosoamfo mpoma de otoso ye amecha eti me nana wo baabi a eye land ya no ododidi aye esu ya afu ene ntobroso eti sa ntobroso ne de manso ba so ne ya ne papa bi ne efe na jabuadi ene na twe sa manso no enti jabuadi de ye kwa to no manso no me maame wuye no maame so mbeto aso ene ye twe manso na ne ye wo kokofuo bi wo esuafu sa esuafu koko na afiduru na se yete a ye yibi de kokko to na kopem se ye bewi enti ye wie sa na sika bi ani wa na de ye ne aye sika kokko to no me mu wo bia me nti wo bi me mo okoro no so kwada romande e wo centra na awotwe adenti efi se manso na papa ne ye twe ye kwa afuo mu ma ne nua ba ase me se meku no enti okoye case ye kasi ye ma ye be ni ye nya obi ame ye ne de ko central de ko tum na ahotwe me ne me maame fompa ma ne baba akwa efe ni buruwa ye ne de ko tum ene yi ye ba ye nti
asamone de wo hoda dada ya ka na ewie ne ka me maami me ne mu nyina na ekọ eti eduru ba bi na chase ntokwa no dọọso me maami kora te ase na ntokwa wo ho papa ba bi wo kwa me maami fa o mu se fa o ebedwutwa ase kan na me maami didi mu ana odi wuye etu owuye no a yesusu ye na yesusu ekoso ntokwa wo so no na me si da bi bla me ni oba maami mi di na china me si bla ntokwa no so eti sa na tie de ne maami ne be ye den ebe cha asase no wote ase yi die ye ne be che na yesu ye nya ye chefa ye kwa me maami ne se da ye nche ne chena yesu ni anim sa manso wo so nti ewie ye na maami ne se manso ne ebu aye bem yesu no edu ba bi ne be yale ntimi ja manso de koro no kora ye ba akọ me ja akoro ene wo mu no koye enti ya bo no maami ne se won nche ne chena na me see you ti e wo mu ana me se da bibla ya hwe maami wu a eho nsem kan be ya den enti sa na tie di a ye de bekọ wa hini fie efikasie mu a ya ahemboboa no ne ye de maami de kọ ho enti ya de kọ ho si ya pe no ena ye tena ase a ye ka asem no ya bobo asem na so maami ne ka se wo be cha me bi di a ti se etua manso de ka ansa na wa ye den wa me ye bi e ka mo boy e ka ye boy no wa me ye sa asase ni bi eti na nanu mo so je tena mu ka se maami se wonu amani nkwala su bo nkuro no mo se maami twi bi no wuye wono so aba ba twi bi enti aka no maami te so obobo no maami ne so wone no maye nte so ne obobo ne se ya wante so abo no 217 million maami ne kan ye ene na nan so ye se maami enkwala nketua wo mu de nya de o mbenya sika no ade atua enti wo de mu kwemu nkwate so na mo meka ya sa akoi ya ansa o mu ansa ante so ene eja na nan ye se ne sa na tie de a ene enkwala ne kokoo ne so mu ka ho ene wo se an ene wo se ne kokoo ne munti ne mfie miensa na mo fa ntua mka ne yankwacha ayi enfofo na ne papa ne twema nso na enya aye no yankwacha ne yesu enya baabi no banche ene ohene mu etu ka ene eje be che de maayen mo che de he ya che ntobroso no enfofo ne de maayen ene obi enya ne de na asom wie baaye eti muti ne mfie miensa no wie ya na ya baaye ne be ka che mo se ya pamache mati ne mfie miensa enti ya kọ wotumfo mu fie ama na no mo so ka se ya tini mfie miensa no wie a abeye abusua ne ya mienu ye de ya eti sa ya mienu ye de ya ne mpahwesuni no wonte na ye nche sika no nana mu ampa ye di Osei woyo meme maame ne ma ne wo mu dọọso wo mu ye be 15 mini nuam ye miensa enti asisi wo mu papa wo mu de kwakla che wo kula na se ye baage miensa se ye mienu se ye nan minim enti mi ya su sika ni maje ne sa na ejuma tana so me ka ye bobo enti no me de meto ana me hwe din se da bi se ne mo ache na se ya cham fofo na wie na sa ka goko odi a me de me mpa ne to ne no ma munchem na me fa me cha fa ma me evi se mucha me de me cha fa ma me ni nua munya kuruwa ma ya be fa musu munya baagi numa mo fa ma ade ya bona na no mada woro ma mu se da ena me se agya mu de mu kan yafo asem ye ni bi asem ena me de be da ho kokoo no so no kasa ne nyam kokoo no a me di sisu no me maame ne woni kotodwe nye nti wantimi ankoye bi ena me maame ne ma we ye bi buru wa ye bi kofusu ansa ye bi kwambo wa ye bi wo ma ye kokoo ni nyina nti asase kakra na kai na maame se da bi se ma nya kotodwe ankoye bi di a ene me ma no so da acho mba ya mobo nti me sra mo anuafo yi mo me ye obi meye ye me enche na me ma nso nya kakla ena me maame mo so ne me wafa na wo mti ase ne de ma papa bi ye fra ne adupire ye kuro mu kwa ye fra papa na adupire ye fra ne dino no ye fra ne baba na ne wakaka e de banchi ko kaje ti anti ye fra na adupire na me ka azutu da bi ankwala nyina anim no ana papa ne ne o ye wo mutu nsagu su ye bibia ye nklata ato so e ma papa ne ye ma ne ba ne ne ko cheye ene waje ne de ne ye de no ya ni wo mu de wo wa ye tie enti azisie ne dọọso na me de abeda mo se mun ka bi maye na de enkoche ne obi anya no chafa enti ese o maame enuanom no o maame nuanma no hwane ne so o monte ase be pa cho ne ma ne de o mu nyina ne na mu nyina obi aso o monte ase buru wa aso wonte ase yo kwa aso wonte ase kofusu ansa aso wonte ase enti o mu nyina se yente ase sem se da ba ku bi me pa cho se da ba ku bi nim ye fe no wusu agya wusu wono so wonte ase
Wano so anti ase ntimi so me maame wi ye no obi a ma yi na se etu obi a ma yi na se no me so maame wi na nse me so man kwa ase ye etu omu nua ba ma bi fa burochire ba ye fa no kwa me do me wo ba ye no wo si da bi wo be kan abom ne ye nyina ye ba ko wo ba ye no wo be kan ye no so me ka kire ne se ba bi ade ne da no wan fa nto de anka bom na nya adwuma ebi so obi a na obi a ni di bom obi a na obi a mo nsan mom obi a tini fie mhu obi a men kasa no ono so nkasa me ho eni nti no ye kyede a obi a na me de ba bi obi so nwuna ni an ekom oya wo ma nua bi kom de no a adidija ne muna nanam enti ye kye wie di a ne obi a enya ne de obi a tini ba bi onua ba ma ne se ye abusu agya fade wo mu nyina se ye abusu agya fade enti ye kye enye ye na me se abusu agya fade na ne de ye hene se ye kye enye ye na mo ma me de ne se bi ka fra kye wo kwa ne nkla achi no wo de agya mo mo de ya eti se maame so aka ne akọ ne kla achi na se we no wo mu bi di a me je me maame chefa na obi atena ne baabi na asomdwe aba enti maame a chama koko na ye ha mani ekes me pa cho be ekadu de ye ka ho asem me pa tran na chese koko no de eye o maame ene ni nwia no na omo de a me pa tran ti se omu nyina akọ omo kra achi nti aka nchiri ma na se mo ye abusua pa me pa tran me maame na di maame na no wote ase na chi maame fompa eye se nwiafo no mienu dia me pa tran enti omu ni ho de a ka wo susu se yenche mienu na anu nwia mfa mo de me pa tran na omo so mfa mo de sa na se sia no ayenche mu no se koko no omote na omo de kokra che ho a sika no oni nwia no omo ma obi me pa cho no kwa ba ko omo ma mi bi na de enti o mama yesusu me pa ne che no ne bibia ne se me wo mo de kwa eya baagi num a mi hunu eya baagi mienu a mi hunu ene wo mu de on beka ne se usika kra che se baji usika me wakra ta wa ha se ya wo mu de me kata 30 million me ni nua mo enso no me kwa ya me se me kwaje ne kra che no no waka kire me se me mfa hwe mela ne ntimi nkokofi eja wusu no ho enkwaje me sika me kwa ya eja wusu ne sika no mfa ma me no de akotua me wo faka ena me se me wo fade eka wo se me wo fade ka enti sa aka de de wo de akotua na me se ena wo fane wu ya nso obi a me kaka asem a me ma hu ka enti me de me sika wo mfa ma me ena wo amfa sika no so ama me wo krata wa ha krache ne tema me fa kwa koko no wo no sa asase na asase ni din de sai ba cho efre ne suafu asuafu ba chan ho na koko no wo ba chan enti ese pa wasem nyina ne sai audio abeda asem pa cho na na no mada woroma me pa cho me siku ya nche ne fa me che fama me se me media no ma ngusu ye na wu ya media so wo musugu ya dia so nya do so ayemfa efiri se ye kwakura na se ye ka sika na asem a we di me to aduro se we di ma yese ni anse wonworan ni ye de me dia ma me ntimi die me nya media me ho badwom ne obi aso ho adwon okay mami achama ede na asem abedan Asem Mpe Nipa na mami asemi satam na kateche obe matiase obenfo kateche obe man 88 na otiase enti asemi otena so mprensa na ne ban ne kano amaka papa esan se mikoyi yenhwehwemu eba ye no na koko na asem no omo ye anwiafo na omo maame ote hayi ene saa ofa no omo maame no eya anwiafo a enya busua eye nchen kura na ekokra che hode a omo we koko no na sika bamudi a omo che ena maame se bekokra che ho ne ebewe na ya che sika no mienu no wono de ompene saa na mmom yenkoche koko no na oni ni nua no mfa omo maame chefa na ofa foforo no so edamo no emfo omo so maame ede chefa enti kakoko du de ke eche de a enka ekanum enum na katacho oba ma yeto ye nsafre eda no eda ajawusu no oba ye no katacho oba ma ne trans no ose won de ko ye be ma ka ma japade de omfa ho enti no ni nua ba bia wo fi obebo na mane ampa yeto ye nsafre ni nua ba no ne ni nua ba ko bai kama me ka abubo omdin akaba me de pa Yokuan na hwan buruwa enti katacho be ma ne maamefo mienu edi nkomo na o masem o mo kan se ne chano de ken ha wo mo ne mmom o mu nwua ba ko bi wa bruchire o mo ono na da busua ni ti ofra bruchire ba ana o mo bona mane na o ka se o mo nche de a o mo beche ena konkon ho a ye frɛ wo mo afedie o mo mfi enu ti maami de na asem abeda Asem Mpe Nipa se pam no twa no
cocoa na 10 acres enipa a eche cocoa no so eye afamienu enti we 5 maami ote na asem wode abeda Asem Mpe Nipa ti omra samwa Oforisuo bema asem wo yo se na miti radio bi na oba ne bema asem sometimes it ne se bema no ye ka se oba no ebeje bema ne senya o se on patame 600 million ope woku wo bema no oba ne pe woku chese wo oba no woni bema no chan won si wakan sika 20 million krada so ye bema na ye taka sa asem cha na oba no ope woku because 600 nunya wanya dia no be yew du abon no de beja kwan say fi na cross ofa machi ko for ba bia you problem tinti na make sa ebra koku no ko atwe no ma me se waboka nti mutua bi meboa nti sa sika na mutua no 200 and something million meboa ti ma me nya de mo benya sa sika no bibi for you problem o enya de ma me mo benya sa sika no manso ne fetete ye nyina so so na akogu asore dem eye me ya se ya twe manso a ya tete ho saa na Yesu aba chansem no ya tete ho saa na Yesu aba it na times of so be madru me bi no ka say heaven no eden dru me bi eden so ampa because case ya ko heaven oh Ghana because ya timu ya noana because so be ba so before let's no kan no abratia so be ba so before no before ene de bia he ko manson obi ene o peso jama ne ka de mami kan mate kokoo no ama natra meboa mate ka na wi Oforisuo me pesa nka me se na me busa mami kakra se kokoo no se omo te no ene gu apaso ne ye hye na mu gina ho na ye de kokoo krache ho a enka no mami sanka se mu enka ma wo ko bia hu mu bi meboa sanka obete ase sa Oforisuo de enim ni se asoro dem ko eto collection kwa na e bo chire se de masofo ha de masofo e bo chire obi anyi obi ani Ghana you will problem de bia me kasa asem we se obi bi ya de bi anya se chene ka chese maame ade a wo ye ne nye ye sore ye se abusua no wan me omna sa maame te me na mabonte de obe mi ye no ono ne mabusua me ka ni pen ha na se abusua hwa asantefo ye kasa na mabusua ni o ena me moja ni o ye nyina bonton baako ye bo eko na ye bo achechede ye bo nanka ya bo pataku sunya wo bechewo nya ke kanesa unwana me ano musa wo baby say yesi abusua te se kwaye wo akire bomu yu wo ben ho a edai dua bi esi bebesi etisa no ma no ese ye very careful e wasante ya obisi abusua hwana se abusua wo se mu ache wase maame ne se wo munua bi wa burochire baby wode ne ho akwakoto no ansa na Ghana ni bia woni ne beka asem bia wo point baby se fame kwa te se asokro man bokrofo bia ye che no ono na point se mu fame ko poli ayi aha because ho ni nua ye police pani wo to ade ne kwa ebeja no e no mo se hen ya wo na abeche baby e fan ko wo krofo ya cho na abeche se e fan ko police station we woni baby enti a ye bo pem se ye nua bi wa broche me mo na mane ansa ye mu nua no wa broche no wo meka bi mama mi we wote ye da mu je sa asem ni yo edu me bi hwe mama ka asem mi nchew se wo mama ewu na se wo mama nua no adokron ko pa besia na ebira wa to bi adi o mo kika nsa kwa o mo no na di bia ai posika di be to bi adi no ma enu ti na na santofo wa asem bi o mo ka se wo ni hu ana wa busu asa aso sa still agina say we mabusu ani ni o e bia na me kasa sante for maame for du me bia say ai be ma ba ka enyini ofie no nka fie eso be ma ba dane sabisikani a ni ye tutu de sinkan mi nwa kwa akuri na ne bani o akwa tete am tete ne bia ma bra na ho eso ni ye kwa akwaji edu ade che de ese be ma ba de wonko ye wo big problem ni say maame asem o ka simple ade ne kokoo ni ye koche anasa ye ko kalia maami onim ebi ni se maami otu esabe maami otu ede pa na chese mu fa ne 30 million di wo kwaji a ma okoko kache no ni ama na ise usika bi akwa kodi okoya adane nkwanta
say they kotuaka mo de kotuaka no ma me mo bo na manese mo de sika kotuaka sabusi mo abushia na abushia dia na obi aboka ade na mu nyina mo de mu nchantua na ma me sika nkwa na mo de kotuaka we asisem we etuti na de bia me kasa asem we say me ya na drum me bi ho ahwe ya na hwe me kansem bi say Oforisuo itimi ya me ya say wo kasa asem obi gyanchan ya ene say wo so de nwojo wote ho ma mi tata me la yaje yakobu say de atuaka asema ma mi ka simple koko no mu mi ehu mu masa katacho na kan wase me yire no na me hu akwa mu a me ja se wunua ya de ade gyamo ne sa ade no hu na kwa mu a ye cha me nche na obi anfa ne de obi ne de wu na wu aye simple thing but ma me no mo ba ha no omo ba omo won ta kire ana ma me fo won so sabe preduasa ora just enkoyie sika ni wo omu ni obi a abi before ye pesa ade no owo me twan na so duku no nkwa onye so nya ni paketo asa wani ba de so de wo mu ni say me say ya abusua mu wom na we bani aha ye a we ma wa brochire na we ni nwa ba ma bi wa brochire wo sika wo na wo no wo ha no so wo ni bi no wa se mo bo esu ya kan nya za abusua maami wo mu ni bi etu omo de omo ho akodom omo nwa na omo wa brochire no o wa brochire se ye twen do wa brochire no ye ne kasa do wa brochire so na dwi nyina wo mo sai ebe de na ye maami si wo hu mu ade no nya abusua de se abusua de kwa na ye kwati koko a panifo se namba enum so esuma vidia ye namba nu na hwe koko nya ba akofo de a ye gu apaso o obi ya e me se koko ne ta ma so nti mum nko ne ye nyina ye hu mu bi de nka efe no ka maami nko metena mo de mo nko amko a na makwa akokali koko ni koko ne ye 5 bags na mo baka se 3 na maami wate ase sa maami e de me ka cho ne se we hwe asemi maami obafi a cho tie wa ba fi ache du no ma bi ho no mo a ya na ma kansem bi agu ye ne nananum ya adwen asem kodu otumfo efie no o mo kansa na kama dipa bi ho no ma asem kodu ba bi na pampanifo sha o ma chacha tutuntu makwata no mo nsam na aye kwa asem o mo kan no mo de tu ba bi ye mami mo nko na mo fa ye nko to ye koko ne yese mo nte o mo nya sha 2 something million o mo na sam o mo che fofo no nananom no omokoe no ma chen fofo no na we so e enti yenche koko no yenche koko no so e ha enti de wo mu nyana ne se na nananom de to e no ko mo de to ye nanso nipa bi ho no ma wanya bo ba bi ho no wanya bibi firi ho no wona ni nyina o mu nyina bodompem akogina because ho no sika ho maami obeka ka ko nya somfo de be yan sha ahwe obadwene ho sha na tim ni wawu mesi nipa bi awu a sa no mo ye na aku wo mo omanya agifo yakoba bi am yaka na Ghana hanko na sem wo koto a ne yaka wi a ne obi gina koto ho na no aka jansan se koto abu ama brefo mu obehwe wo poye bema si ho ne yaka ne sa na afu no koto abu aso sta ne da so ne sem de wo mu nyina nsem am yi me makasa se mu si minya me inside da me ade ya me dia pa me omra samo me donya me se me minya ho den kokoto a me bowdua ti asem ne ye pra ya no mo hwe me mpa kwasa asem e katacha on na tete me wo se ade wo mpa esisi sem hwe edu me bia Oforisuo wunya ba bia fo asem nko hwe wunya ba ha kwa obi ba no osuro onim se ha ye jisika obi ba onim se hwe glass ya aha ya me kwenti ya ba gimini hwe eti na de bia de number 2 dwa sa no ma bi se enti ne wa ye nye ka prefo asembla ye ka asem ye ka yire bibi ne wanti ye ka yira ba ya ba de ma me no so mu tie wo se from say yo kwani buruwa ya se wo mo bebi o mu fie du no edu me bia ko fie mu Oforisuo wo hwe fie na wo ho na enka nkura na wo nko mo nya hwi o mo na no ma bi o mo ye ya nipa ne de ahomtie bodu ato fie no na abesan nkura na o mo ba no enu na na ye ka no edu tambia ma me fo bebi mu eje du no mu ni asempa na mu fa ko asama do de ma me ne kana enti ase ye ka hye o mo mu tie o mo mra kata cha okọ ntifu ni wa pedwafo asem oyi omo mam ye ntrase do wa broche ni wa twa na suo onu no meka hwe koko no fa yawe mumra mami ni de wo kan koko ni fa sekanse ya cha fofo de yenche we sente sa de a eno mu bu mami pre asenebo emo asa ya mami se akoba biem de se ye trase ni ma omo tambi de se asundue beba ye twa wo mo asundue ma na kwan wo ho okay odifo bra menche ofake na me pe no na menya no ofake wo na oyire me chia ofi de wafa namba na mensaka no na menchia Mr. Ajikum Yankopo adawro mo no ne ma mentade Africa well
ɛhyɛ Mr. Jikum mo no yere mechiawo agogo ene edum Nyankopɔn hyira mo Oforisuo na ka mesrew nkutudwogu fom na ka obusa ma me se efu no kokofo no ono so okombia na ana onkombi no me pa cho koko no me kwamu bia wo mo ne me de ntokwa na nsan kura ne baba ko ye fe no ayi ko bu aten me komu ma ne de koko ni bi bo me mfia ma ne da yo ena me kura me ko me di ka kwante na mo ho me yi kire no ma eye na je se na wo mu de ma toso ankwenti ma wa toso anko na je se wondo so bi o wo se wo na je se onkom enkodo so bi ho no na me okay Oforisuo ni tiawa abusha japade ye che emu obi ansa kan bi yewo yo ho empenifo na ka wo se didija enimro ne nam o ana kwanya abefa so obetiti obi wa abusua mu no e ma dwembone so bari tirim etimesra abusua mu tie ye se sebe de odi asase ne ba ye odua kokoo no moma yen hwe se oho a odua ebie no onye ne ba bi ko se wotase korampo na woyɛ mre enti se udi ma media be man de asemase de man ye enua num kura na onim se onye ne kokoo num afene so na onye ne kokoo boto half a enye wogima ba bi enti ye besere busuan bi asebe ye tintintinti ya giade aboso ye me nka bi akoso na nim so ade obi ani so ade o nanso de obeye no ande be mantesu kokko afiri nenum aba meni bra bi nya asem ne yedi nkomo mekọ meka ne bokọ me dia chaw pan kotodwe ma pa chaw bibia so ntase abra mi bu kofu ya so ye sofo na mi ba ye ma po chaw me bu kotodwe bibia kama still so ntase na mi bu fu dia beka zame sofo ene ma yem sofo se ba kire wo ye wadi bi won ma mu me ntwire tan bra wosom sister Osei mami onka ho ana se ye komani wenda bi chane pepepe wudie wo ma onsa beka ana Nyankopɔn so no enye koko 30 acres na wode be ma wo nkwa no ena be mo ayo obi atena broche more than 50 years no wo ye adwuba papa bo so mini sika kura ne se de baga na month e beti medru 10,000 enso so na wie get sen na wa me no kasai na bra bot sen sisi am no kasai sika da hopa so bi kura no ntim fanisa nsum eti mesire yeni an kasai ye ho yeni eti asa odam ya no yeni atu na eti abusuan mu wo yeni yiye mu woni mu nte e mama mi mpie ana wunua bi mpie enkoma na wotempo ma se he ahwe na wem bra se wuye ni ya aka wonim te yo eti mesre abusuanom nuanom sisters and brothers yeni ejeje padie ni ha yeni yakutakuta battery wo ska minim ska ne bi on so to fomo na wo hie ni bi se o maye ne moa Lazarus eni ska ni hwe de to wo mu edrum na bi ye de hiafo ye niam ma ne ye eti mesre abusua me to amane mo sambuti mafutu semia momfa nya adwuma momma akoma ai wo fie na ahuru ni entoboko na sundwemra na obi ansori wo hia ne nko ofa na wo te sen ye me ofa na na ye fe ne fie ye de momma fie nye de na enkodwu ba bi na wo hia wo ya na wakoka na wasema akoso wo nya wonye wo na wonye siesie fie me fie nyo enkodja ba bi ko bon tutuo bra sister to bo acceleration ye na japade ye mpre ho wo hweli ya wo de na wajabo so na wudina na uma ebedum le bi no na wo ma wo mu ye innocent person no no mu kwakosofa ekwakọ bre me macho me fitum sem kakra me se mumma efie nyo na akomanto na akomato a Oforisuo ye nyina ye siri o hu ne bra ba wo sere kire no hu ne bra na na akoma na ye kama ebasa na me sisidi wo fie ho no obi yale ye wodi mnika adwumboni mefie ho be ye mefie ho obi nta obi eduabo bi ama mumma fie nyo na ye nya aduabo no na musori ta so dem
na musi wo elder decreases ye wo ha ye wura ha sofo enso so tifie efie nyo ye oh mo manya me ho ntori kakra mesere mo anyi sadia nyame wo hu wo de wo ye na wo janso de mo dwo no ma wo kasa wo diasa ebu petse preko no nyankopo hu efie na wo ma no nyo ye no nyankopo wo hu okay timma fie nyo ne nyankopo hu ye me da se papa abrotia for so bema asem we say adek bia ma rehu wom na eno ne ye say elder na wo mo no on say minimum asori kra ko me pese ye bebo wadaro ma yemfa asole ne nto nchen me pese me hu asole no nso na mom de mpesa me kanyina ene say obi ye elder anasa aso panyi a otimi di aso asafo nanim e wo so mu e ma ne yeye na bible ne say de wontimi enkora ne fie e ma asomdwe e ma no nsem fata senke bia otimi ko nyankopon de ma nyankopon nwa dodoe ono so ka say bia wo kwa akototo wo mu ano enti de ye me ya wo mu no elder no mom ena ya odie kakra bi aba e wo ne ho e wo asem wese mu e wo me mafem fi se me hu ye asem no ayete se amane ye da ho ama betim we wo de won se simu a enka ne che no ka waya no we kura de enye mienu na na ewai eye anuafo ena ba ko ni ho ba ko aka ena ono so afiri ho ena mienu ni nyina eni ho enti mienu na eni ho na enchiri ma wo mo ye asene mu ma no ena wo se wo no mo cha we eye mo maame no mo ade mo maame no mo japade eye mo mu cha mu mienu pepepe na de eye afa ba ko ne ya ne se wo no do so chen mienu ya wonum aka mu fi se bi omo ya ne sanso a wonum asisi wonum anasa wo mo ho bekema wo kwan bi so na ofo so be ma emra no be pia be de bia meka e wose ye de hye no e wa na wose ye de hye nya sai be frato ema wonum ntra ho nka se bia wonum doso e che ma me fo mienu yinti no e bia wonum e twafofo de afa wo mati kwa de afa wonum anum e bibifo no binom ade a ya na ha yen eni se apobo esisie eya na eye de wo ya de enuafo mienu emma ena mo cha de se mo nche kurampa na minim se mo nche kokofo na ne kwaye ne de anamfofo ne de mo kwacha ye de esanse we se no eno no de wo hu ni ntin mo fi se bia no de mo chemu a eya de a we se mo no ebenya dodo de a chemo na ye ka kire wonum se adwebrel da bia ya na meka se de wo pesa wonum asomdwe abua no ene ne nom de wo mpe no so no jan life ma no enna ye mu ade ba ko ya ye free na enna ye mu krampo na na se ye boa ba ko mu ade no kra no so obi so wonu be ye nua ne nya nua ene this time around no nya so ne ma bi so na wo dwene na do sesi wano me nua dia na maye no ya se na wo dwene be hu ahoho ade achitim na wo da wo nua na wo dwene ne ho se bia wano wo nya fine nti wo dwene ne ho no no ono so enjoy dia wa ya ready say wano be nanti se nua no ene ne nya nua na ebusua krampo no enye de wo ni free boja kromo ene ye wo nua Kristo kura kaye de wo be ye wo yie no ono ene wo nua enti so obi so obebo opo a empene so Mami wodi aba ye be hwe se ba bia pepepe eye wo no ye de ne beto mami fesi ase no okay abegafo akasa anunti sabre mami na se kwaman wo na wo ba cho kwaman ahinkuro kwaman anunti mesre se ona wo ahinkuro kwaman omo kanche eda eni ni nua ma no se mami kokoi ni chei enye adwuma kese bia efrise nipa mienu ade eye 5 acres ya ka ye 2.5 na we de 10 eye 5 ekadu ye bu mienu a eye 5 acres no bia hwene de so emfa ho se ono ne maame asinimu ma no omo akaketo bi na mosomo dɔɔso de obehwe de so no ene betumi aso dɔso watumi ate na bribra anu nti no adwobrel eda baabi asem ne keka kɔ ne apagade ato afidie we so no yedi akire akosi se koko no yebechem tu se ekɔ krache hɔ na yetumi ekɔ kari eche sika no mienu de a
se ye che koko no mienu a esi ho pepepepepepe enu tie besre ma me ka akoma to ye moate se wa ma biem dia ena ye ni akire na se wo ba dia e free chine ko no ye wo ho akwan ye be kire ni ati akoche koko no ka akoma to ye why na bibia enkoso kama na 0551931931 yemia homanu tum emia homanu tum 0551931931 we no yakoye sisie kura yemia homanu tum na yetiefo enkyere wo mo adwene efiri se ade mienu de yefunum ade mienu na wo mo anyi wo ba bi ko na wo mo ma obia betumi atene maame ebre so mfaso no na ekoye sisisem we no de abrɛho asefem papa enu ti no kwaman ahinkro kwaman yesremu a eda ne fiefo maame nani abre muche kokom no na mofa ne de ma no ya cham fofon de a yenche kokoro no tia 0551931931 hello Panipa udi baby afrefre Maje so Panipa Sena na sa mkasa free hima bo ho okay ye cha o masa mo eche o here eto sofo okay obo so ntami na di chadi en kan senya yaw ko mini family no kaya kes enwa ne se ma champion 5 to bia gene die ne di biem na o pa se kisa me ba wa buchi ye freno no chemo ansana no me kwa ansana yetimi ati ko ne dia Orisho no munyade okay ekwa bi so no na ekwa yesisie hello ya Oforisuo na mamajo ya jeso Panipa ye femo so free na de chiri so Oforisuo munti asema meka ni yepa so no bi ya de no kacho se be sofo ye Kristo ni asase fa glass se na ta so pewasisi no oya eda utufu wa sorry enkofo ware sey ogina so siesie bonso no ade born tuman de ontimi siesie mo friend ba ya say no eye manager pade to person say man ko ji koko no mu kokari oni akire bi o mu ya chom what Kristo for na my gan na dasia ya jei Oma many Sompa as you do no crack and I have Diamo, doesn't got 10-15 amas in Germano. A commander and almost free. To Miss Somonia Momo, now so for Noah, almost numbers, Sumasi Dins and Bruno. The coupon numbers, Namutua Massi. Now coupon Chamo. Hello. Yo. Koju. Obobdi. Koju mabodi. Enna many data. Uso bi o ga na so first you know. Me just so bi de ba fa no bi de akonde de waja no. Koju. So mi tia. Me no. So mi tia, o mo mi tia wai. Na me tia na ye. Because you know, producer, let me when you see I'm a media producer, Michelle. Sir, Mata, when I'm Yenta, and I'm going to can you know, I'm Yenta, when I'm Yenta, and I'm you. You mean you don't know what I'm doing, and yet, Papa. Yeah, when a baby, and you can see, Mata. Who blind with him now? I put the baby, Mata, who can too. Okay. Hello. Yes, hello. Panipa udin baby au free. Pacho your friend Blaya o me was man catchy. Okay. Yo. That's the one okay, me da pass nkomo mu di say. Asase won asem no. Because I feel some man catchy. Oh, ye ti opa. Na ebi sa asem ebi atu ye pe. Yeah, too. Yeah, na so be free musa. Yeah, na free mo no. Say so say ko ye eniafo, ejan ko ye eniafo miensa.
Yomi ya dia form yan sano sa na ba e. Je ye na ne pim. Etia. Hello. Okay. Yey. Okay. Yey. Ayiri. Get ya to. Oba. Bado ya na mkrum hono. Na na si du asa to sumi na so kwata plot na ma o de ntimi kura o mo asamu anaze wo su bema e magima wate yo yes nti di fu di the Lion Church oba ni ba cho o ko tuni pa bibini wo heaven nti enyo na heaven no wo bisi bibini bi ko ho fa wo Osei wo da meka na fidi so te ko je be di gaga so be ti asori ama me ho tini yiga ye wo sha o no ma ikasem because we got to defend the beginning of heaven ha on papa me mo akwa ko jama mdia kokot e wo heaven ho because Asem Mpe Nipa because uche ma me se mana me no mo asama ka bibi o si eto obi ased in projects awo phone bi di ko ye no ma bi na obo ba ni nkirima no e na efa no ho no me wa de mo di ma me ngebusu ye na ntuma ho so be bi ho hare no family dem meti na di ma me dia be da mo no mo ma me na de omu deserve no mo fa mo ko ni pa bi asisie ti pa bibini the consider heaven e bi no kokot e bi asibi da se entuma esuan ba bi e ho hare esan se saa wo fa no doso e che ma me e cha mai eno asem ni nyina eti no hello Panipa udi ba bi afrefre mbata me ka se fri gozo Hello, me dinde Joshua. Yo. I am bari amara tanne zama bolu biara dada. Osei. Yese kala mi aka ma bolu biara. Kwa bodu ya dada. Mbata ai. Oh, ube kunipa. Oko, ozo ni ono ne dia kwa bodu ya. Hello. Panipa udin baby afrefre. Ya fere boache le ka se free crew from CPC. Okay. Na me mama eduma pen mi e o duma dia mudi. Jo. Na mama na me ka tell me say asem no wodi kan ja kokko baby we near the friend say aha Sompa ha wodi abai dia on ton so say we be dia ti na mo so banya ho ahode e aboa no asama me ka tell. Na ha the last stop ye kwa ko che dia betu TV ne so a kire. Ana tie mate yo ene Ewraden kam ho na metia say hello Pani udin baby afrefre Zan fasa ko se fu ko ma panjo noki auto we fu ya mani do pa o ma sa mo me pa na sa pa ko kada no e si se dua wa ma kan ano ya na no di na Pani di enti na o mra sa mo apɛ na asɛm sa because I don't know I simple because we are the family Bible near you head down near you now or high simple ne say simple no dey hin simple no say I na so for near you no Ghana han be me no say ya na you see the goals before no yi ne na you say what oh I see the goals you know na dey ba ko no nti ana I don't want to say hey, what do you see? What do you see? Kaku, you see the amount for baby do it you. I'm so near that jump of a lawyer. Omni capre. I don't know. I we should have put in a key ever can. I'm going to tell you so for you. Okay. Okay. Your last caller. Hello. Good evening, and Bibi Aboagye. Adum ni nhyira o. Oforisuo be ma adwuma wura. Na me kan ho ate. Nya me tia se. Na omuna sa mo adon se pa me pena sa mo die. Die be ntia. Me pese me ku. Na we tia. Wa no ku fu dum fo. Oye. Edu ga ho be se mi yawo. But this about ko pen SK bolas nyame. Enene. O bi bia mo bo ase. Nkasa efri. Papa ma ni bi we krom ho. Your friend say Ayanta no police. Your friend say Ayanta
no police. Ayanta no police. And then you have no better answer. I do some. I like us a cobra. And the two are now what I'll do is a near transit. And the man way. And go to castle. I go my Yanta with Nasa Mamma. And the Dominic Passan say, Mamma will say, the man Dawson, Anamususa. It's a witch of the man. Omenya can see us some more. And your phone yet to see it. And you tell the rest of you in a year. And the Asem of do, Asem Mpe Nipa, I said, even say, Asem Mpe the baby Yamay. Official Bama, yeah, you put telephone get a massy, and I'm a master papa. Okay, Bolas was it. Mammy be your friend, or say your friend Ayanta. No, I just no police on passing be a of an Asem call. Quackama for do a Geo. Say, dear, Official, and Sana Yemede on where official the pension there. Yet the Niaku baby Falcon. Official, she can't baby will be the quarter man's walk or two. Adagye no. She will be any adagye sa. Who adagye quest can away. Mammy home. Me say yenny on. Obia o take Ghana be experiences I bita. So when the mammy be muy annuafo e wo fie. Official je mako. Ene timi ka se. Ya nipa sumasi me mammy we ne mayem fa bi nko. Se nyame ampata na sa obi anya sa adwen no no mo nko akodi ya me se mo ma no aye bi si fie wa sa maame ne ma ene yesoma wo mo eso ba sa maame no ne ma chen we mu empanifo hwe ya ma sika ho ama nipa ye nkoa e wo Ghana ha sika ma nipa ye nkoa obi afa ni nwia so ni nwia pani kura se ono de wonni binti ne maame ni binti ona se osoro horo ne ka kansario patedu mebi wo ha ye fa de ni die ema no yes ye busuya what kind of abusuya na ne say munche ye mu e hwe maami se enko omo ne maami trance edru mebu akwa abusuya bi ma e fe keke ofosu ye ne nyina ye tra papa no munche pe ye so wan munche yo edru mebi e fe keke maami sanka bibia mu ye pefe maami anka maami komo ma hada na de ekum ni se he maami nka sa asemu wo ye be ma tifie na se manya asemu a obema no stay as a man manya hunya atwom se seven preduasa wemu na wo binti wo faase ba ne ama tawo ne ama watch enti ne de ne bank obi no na wo time no wo yesa wo ye panimu bia ese wo pese wo safie ebi ne dai aba ye wo se eye made na waka ne sen na wo de kwata ay puppet so a na amanfo ba ho na wo di amanfo se wa ofie so ntimi te se made akra maami oba ho ye be ma edu time me ofosu no man sa no man ekoso ya nhwe ya ade anananum aka se o ma bradua no o mo mprema nananum duabo na emra ti na make se nananum bradua bo ba ade ade duabo ba nananum anka ho asem o nti wo ye obi ade a enye pefe mu nkwa na ejina bodua o masa obi di nsuo ko sha dwaye na o kanje hu da ewu bebre ni wa nipa wu a ye pa kira kwan nti wo ba kwa ese we na fu ahye fase na nipa fu hye o enne ka nyina bo nipa eduabo ewo kwan bi so eto mini panya very careful ade anya wo dia no amfa ni bre nkwaje se wo sikenti wo de je ade ade na ekwaso wo wiase kwasa no ewo Ghana ha okay ani panya na wo sikenti kokot obi wo ha nko me se be kakra nipa wo so obi so bag a je bag ni so na bie mu we wo be na nkokọ ma ni snap ni nkosu anegum because of a system okonya no obokọ because woni bibia masa hwe ya ji obi ade ba ko pefri ni nsem nipa no wawu because na ade awaje no hwe obi timi ji obi ade ewa kokot ne sabe mpre Ghana sem ubo na ade na ya je no aye ne yesa ade media mna bi me ofie no ma mfa ntwato ma me bi oba ma me na kokot ade na ade no ye kokot ma ya je fri nsem ma me to so awurade nyagopon wa hode part se movie bi ana me chefo so that movie no journey to the west who's up akwa no timi dan anwansa no abacha oyem no butu yem maame se mu wa hode pa waduro bi anka me sa judge na odi masem no ka me butu because ade no media no waje ama nkrofo no etu me bi wa maame ni su sa ancha ne tese maame na wu oh yes ancha ne tese maame na wu ofosuo media me metra anyas me ho se seven preduasa me be krokro ne ade ada ne nwa ma no wo momra tese maame ye beka tese fumo ko nsi obiem no momfa ne hwa de bonsa ma nyanko potro bonsa beta sa so fomu nue etumre bia ye nsu nyansa ne nya jimi no ne hwa de nyanko pon kra no wote bonsa beto a wo se munue ono timi ne tra so wo se munue
It will you be very careful. You be an idea some check. Nipa be persuading to do. Ukofi be my here for any mammy no your papa no be. Yes, see a sound from the one machine. Okay. Eti sabre kwama fo no ye besere se elda ni nwa ma no obanyansafo ebu ni be yenka na sem 21st clinic or your sciatica expert 21st clinic or your sciatica expert na 21st clinic said there was agentry ha entreje wo Ghana member no hwe sa sciatica yade no sanya 21st clinic a wo de ko ba bi ase ntimi 21st clinic hey wo bo adwuma wo Ghana mem papa na 21st clinic say sa asiatica na wo bo hu dawuro no sa amanfo yade na amanfo ho ato wo mo na amanfo di adanse no se bia ye wage se 21st clinic nkuto wono ne betumi atu ase ama wo se eso sisi utimi se wankasa osisi eye oya osisi so eye oya se de sisi ne sikura honam dua no ahodin ni nyina gina sisi no so enu nti no se ho techema pe na body no eho yaka enu nti yenko 21st clinic yesisi ye oya atrefo ya na yesrem efo ya na kokoma kosi ya na se shi eduru babia sa asiatica yade no etumi kan Ghana de hye ni bi egu dem na asiatica yade no wanhwe yie obeka so akoti aduru so ye papa efrise duru babia unti no emu twum hwim yi wonne bia ye wo mudi ho dance ya ya papa ya die bia fruit so kosu nase 21st clinic say men kan cho say fa ko na so ye wo man Ghana 15 good branches enya asem ketwa kura eno ti wodo for laboratory scan ene massage machine wo de wo to so na nyoma konkai ama ye papa wo pe we na pede he wo ya de no nti no ena 21st clinic the blessed foster cover by or the 21st clinic aba na wo tu o manfo ya de ase na 21st clinic kumase kropom ha no wo ehwan overseas and wo na wone alpha radio no na ebo ho pe alpha radio ni no aba filling station na to aso no 21st clinic yi said there was ya printing dan no haban mono green and wa printing dan no enya asem keto akura wa mudi djuma papa uduru ho mfidi ankasa wo ho uduru awa ankasa se de hositie no amramunu mu wa na ho tow efise wonuro papa wo boase enkran dome tema wo ho kaso takurade odi djuma wo ho pa na takurade kofodua nkokọ sunwane brekum wanchi tachiman kransa go so debusu dwaboso 21st clinic edijuma odijuma ho papa na wo pe ho nkomo adi anase wakoduru baabi wo ya yira yemefa wo nkode a hwe na gimayi 0540 311 0540 na yakọ Niako 21st clinic niako sa ye ho yade eye mizo drink miza 5G na sa mizo no wone 5G no omo ya nwiafo ye ntafo efrise shipwa ede bible ba ye no eno a ene de snapo enso eba ye na mizo wone ni nwia 5G miza no wo mu mienu na tena shipum efira brochimem ebeduru Ghana ha ebeduru Kumase Sompa FM ha hwe na dana yeyi wo mo Africa mu no uti se broniza no na ye broniza no 5G meza no mizo no yi amanfo atu aguso papa na mizo no said the ode mango na si aye no mango no se wono mu a emodu papa na ba kono de adi afrafra multifruity no edi afrafra ahodi wom enkoda no ma eboa wo mu ye papa na meza 5G no wono mu ahodi ankasa ba widiem mema no didi wi anadwo no mo no mu omudi hu adanse eno de omo ana eka omudi hu adanse papa na meka cho se upani duduom atode a wode wani kirem Kumase Sompa FM no Sompa TV a woni panifo betrase a abomirem ubenya bia kogu so to na waton na wate
sonfa so umpewi na apede hen na Kumasi Kropom ha ene mmea hodo bia mizo 5G ne nwia 5G mezano womo adintre hani treje wo ho no se wodo ani echirem ewo Kumasi a Mama Esther Supermarket ebu akwa wone Baptist University no ene bon okwa ubenya biato abawo supermarket enso wo magazine post office ya yemfra bawa ewa homatrufo iso 0242737287 0242737287 abawa magazine hwa wo frɛ no a na wanya bi ato Blay Enterprise eno ewo asinfosu eho ena Blay Enterprise ewo na wo habitat big time ho eho ena Blay Enterprise ono so ewo yenko asinfosu na yenko pebinto na ye ho entoyen na uduani echirem ewo Winiba Mankasim asinfosu ene twifu praso a hey abusu seta busu papa ho ni Blay Enterprise no na yefre Blay ewa homatrufo so wo hwe sa mie ya Winiba Mankasim asinfosu ene twifu praso a Blay Enterprise yefre no ewa homatrufo so 0558 300306 0558 300306 Yanko na yanko tobi na sedi obesi ede enwoma na kwa jawo no efe papa sister Ekua Friye okufra obenya bi ato ewo sister Ekua Friye ho enye asam keto akra mizo wone 5G mezano wo mo agi wo mudin ewo asantememwa ayiyo obeduru ho na mizo ne 5G ho ubeduru ona mizo ne 5G o aproto bia de 1 cm mizo 5G ni nwana age hwafa enya asem keto akra yepa bia kira kwai ebeboa yen ama yenwoma akonkai yenko computer so gedi mra oman ya woman oman ya mama Kenyi baby ako Abusia medinde nana ya obo amalibia boga yenhia memenda wei ene memenda bia anopa no nsia mpa mu kosi no nkron Ghana fapem dwumedie so begidi pa se Ghana ni bia pene maye ano nti se oye teacher ni oye driver ni oye nsamtwani oye sofo oye imam fawaso na wei so mfa ne sekan ne hwese ye bechechire ye my Ghana yenhia Ghana fapem dwumedie so memenda no pa bia no nsia mpa mu 6:30 ekosi no nkron ewo Sompa 93.1 FM na omayi be ya ifriye nia Ago why na wo ho eno boachiwa na abedru no medoba say the 2M Express ama wo na enti a ofie 2M Express ama kwentu aya kono omudi omumreso omuka ne so de emono chiao hwesame ba na mefunadum na sumenya baby charge ne wo ka ne mu ampao 2M Express womo qualified and competent drivers womo ye adwuma na che na sania wo kasa nipa ho kra no ema onya hotoso wo madwuma yem na ansa na omode ka besi kwan so no no mahunu se chimato bia ni ho 2M Express womo ye adwuma kwa Accra Takrade Kumasi Sunyane Cape Coast any baby bebre Nyumakuo schools anansori amoko excursion womo bus papa womo de manhan monso amoko to parcel bi na ode mane make am for 2M Express amo bibia fre 0280 002 020 Yenia ya sasimi eye abodende emayen aduse me no nso yeye bi etoa so eno nti ana Sompa kofa bai edi dwumadie a ya todi meman nti ede ebrem ewo Sompa 93.1 FM tie meman nti dwumadie no ebaso memene da biara ebre no eye anwumre no nsian pamu ekosi se nonkron ebebo hia nana kwabena kese ede na bedwafo a enimu de aban ampanifo akanifo ahemfo asofo ene
atiefo enyina eduru ho a onso eka bi aban impuntu nyuma ekoso on petem ho etesen wani edi akire no wani je ho school sam ka kobadie ene eho ahyentuade adwadie nsuo akane asem ajanan bia adwade bia etesen bambo sam ewo man mu akwamukafo ene pia etete sa se oman yi bekoso ye a ne gina me no mienu eso eno ntitie meman inti na ye oman bapa Wow, what a quality sound. Unyumimu de papa. Na studio be na mau sound papa say. Eye Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abefo mfidi papa ba. Omo de badwuma. Wo de tie. Die na maja mumbo mi dimbo ni sada. Nyeme bia enya mo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Eye reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo, any masters. Eba ne jingles ne voice over and so. Omo kwadare mu pa. Na wa ye onyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwan so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994-387. Liberty Conference is here again. Food for Thought in conjunction with Omayina Ministries presents Liberty Conference 2023 January edition. Order for a brand draw. See at the Liberty Conference. Ebrewo. Se wawunim. Se wuntumi nkonya wajin. Eni ni awujidi. Enunti na die biara ebre wajini asiye no. Ye bebie. Ye nunti siesie wajini. Wakoma. Eni wakra. As your man in the morning and your servant in the Lord's vineyard, Omayina Yaw Osei brings you Liberty Conference dubbed Unlock Your Limitations on the 28th of January 2023. Na ya semino, ye ifri Luka Sempa, etrenum, imubako ekosi enai. Venue, Maranatha Evangelistic Ministries, Kumasi Edrum. Time, anopano ngojimpe mu pepepe. Ministry, Minister Kwame Jedu, any Minister Kofi Pepra. Come and be blessed. For further enquiries, call 0249 640993 0249 640993. A very present help in times of need. Come biabo mix 25G as a papa say valley cheap. Utimi fan raw, utimi sa disfridge, visa pomodi wunya, no so ye valley king. Obami fia, no one amenum, some cookroom, not some blood, no one amenum. Oko kroma, no one air from fruit, no so no my juice in room. Obami fia, no one amenum, some cookroom, not some blood. TV no so de woba no anya atena se ye kai se munko Facebook ene YouTube no de ye yo nyina da ya kunchire ede agu ho ko ne kohwebi na asem wasabre ye de ebaba to ya apono so no anodene papa ehu behia se obe join yen e wo Facebook ho anodin ye papa abrante memo akwa aba pacho mejo pacho nyamiadom pacho michem wona mu abojafo nyina jo ben ka se munu kakra ufri hin na baye pacho mfiri sunyan kira pacho na ufri ton ba Asem Mpe Nipa pacho wakosem ne sei se Asem Mpe Nipa yemwa o pacho makosem ne sei meda na sunsum bia be mia me atarwa ebasa mintimi nkasa mintimi nkekame ho mintimi yan ho hwe
the diamond said this make Jesus is our meeting. It impie free man no advance dia we jamu nti atwas wa be 4 to 5 years ni 4 to 5 years no mia wa pachan ya wo mia wo he sameda enye se obegina na ordinance somi mu but ese bibi amia tarwa mintimi kekame mintimi yan ho hwe na ne hwan ne da na me nkwa na meda waware pacho dawi na wabo wabusuafo amane se de ekoso ni pachan ene o mo sesai oh eba sa papa di mefu ba bia ba still enkoyi wo beba uhunu osei e woda yinim oba mi uhunu na se na eye emre bi na medae no ese adie tum obe miami atana nka se Jesus na sorry eba sa man da wo biem na ko da madam fu bin chen na adie chinye ti adie chinye na etwato aso a emre bi san da sa ese afuchiro obi nante atie fo mfa nchan atwans wo ba bia me dana se ajanan ebon ti eba sa nkata me hene na me dai arukro be mia me tarwa bre yie na ntimi sorry tin sorry na ntina eba sa ntimi tena na fese eba 12:1 anadwono 12:1 eba sa no masora tena sesa na de kopensa de be chi o sesa ho no so sesa na ho nti edu mire bi mpo de na otim batam bia bi awi akura otimi ba awi ampo otimi ba ya wo dance an wa ba ana wote ho kura otimi ba me dance an wa ba emre bi ye ko ya adwuma ene be du fie na nka se ma bre awia na nka se me da konwa so kakra atwase no wa be miam saa afei na mitimi nkeka me mitimi nyame ho hwi biem de me ya se sana disensen ka Jesus na atwase na hu se na banku de atimi ya adwuma na hu se ade kro na se metenka se wa so na nifa na ndi na banku no kɔ hɔ no pia ya entimi nkɔ miema ni pia den ne insana yi afiri me na ho ansana mitimi sɔre wo ba wo hen wo so no de miawo bo hɔ no ma na fɛs me da ya nti no ba no timi miam yam nti e ba sa me da me dabutu wo da ya sa onko be ma ne ho uhunu se wo yo ba na be ma me hu nipa ban a wo ye enti na wo twi utimi ba empressai na fɛs ne de mpori na otimi ba na otwi 2 times by SSA Mrs. Tama and be by this time otimi ba a week mpono otimi ba 4 times enti uhunu se efiri bra o started so wo kamia no uhunu se wo yare ana me yare ya nko sunyan municipal omo hwe mu amuso mu hu yare koro na manim nyina be hono ye amanim nyina hono katai na mani ba we nkwa na ntimi yesi na ndi hu ade kakra ama maami bi tu ka kira maami sei asen we Osei ade we die ebe se hu mu ya ade nti yampe obi ho na enko ama yekohia odumfo bi sofu bi ama no bompa ya maami a no maami ahaban na me de yama inde sasa so itimi twetwen asa na yekompo no ntimi hu na mu sei timi so mu sei na ma wai me yare ya papa nda ho bro be bosome ti okopem wano sofo ho nko ana akọ wako kremoni ho wako dunsuni bi ho papa de nko mala mi so ama ono so koka se obi na o time ya o yemabuhwani a odim ko jami kurombo so but oye ya ma hu hwe ya pam o ye die ni ye wale ni wala na o papa ye wo haya omodo wako kurumpen to me hu nyansa de me konkurunda hu nyansa de me konkurunda papa say tamana wo 3 years ansa no 3 years mu na odeko odeme ko ya nyasa dia nyin bedu say de me ko oda na o papa ana o maame adi enkomo bi a kiro say mo fie nkonwa ana abosom bi ho de obi andi nkomo fa ho sa batama yakọ ya malam no bisa ne say
ɔka sɛ bosom wɔ efie na papa ka sɛ na bosom hɔ saadeɛ ba sɛ obi adi nkɔmmɔ afa ho akyɛn de daabi ɛba sɛ wukyini a ya na o maame no papa ene wo na ekɔ ana nko a me na papa no kɔ o maame wei maame wo onim so yare onim de na waka afa ho ono bra ye ma adwen sɛ me ba hanam de na ɔkɔ ka sɛ nka ɔne me ba to mbra ba ko hanam ona be jami ano pana ne osane ko adwuma mu na ɔka sɛ me na mbra nti me ba anya sadia aya semo se so ye adwuma bai me ya weda utimi nya ni je ye adwuma na first ne nya anije ba this time de ya de no mu a abasampuna anije ni musa se si a widiem to sei se dia me widiem ya bat obemiamia ade kye se ja ba so ja dia tarame ho mi ti pensin sa okay na first no so dia na me so na ye basa ba this time de nka se me da me so na ye bat me sora ni nyina so me mrebe fi ni nyina de bia so na first no so na ntisa so woni yire aya samo okay amna samwa for so what they tia wa mre nti no de wo mu nyina ne se yare bia na edu me bia ko hospital hwehwe aye hu na fa ye honhom ya de eno doctor bia na obehu sa no ma no we na kwa honhom masam emre bia ba ha me kai abrante bi ba ha sa ma me am so nsa de koma odi for Samuel no ma bi wo ha na chiwade no ye na tia ye hu aha we ba ne na chiwade ne kakra bi ehum so wanante ache na mese ne se omo ne papa mane no mra ne nya ye nedi no fa ne ko di for Samuel na anakwankyere wo ho na kwankyere because me na ma hu bi pen me do bia an akoho amene nipa na yo okay enye na asem efie no wan nyina okay wo ho sa na de bia na wo ye bia na ejidi short ya se unse de me kam de jidi e na tato ye wo no ma bebre ho man pa wanante ache ampa but wo behwe no na bia de na ketu abi na wo de nde ehu se utimbe mia o mene pa na wo kun short ya se ye wo bi ho no ne beda sunsun no be wo de nde e different wo de nde nipa ni be mia wa kun ti da ko pa ho be mia na wo wo ekwatal pe na asema ba wo be ma so ho ti ama umehwe wa wo ni anije ni abrante akwan one ne bra bi na bae ne bra nam so hye fitatare me boa one ne bae eti mesre wonko anu ye hian eno papa o maame ana so papa mom wo so one ne no nam ne bra ne lady ne fa no ko di for akwanche papa ho aha nti ye kwa minim se ne te bia no abrante ba be chide adanse okay. ye bank case why odi for Oforisuo the American say ye man ye hwe mu yi ye ni omonim kana ye ni wo mu enantenant kakrakra ye mfom wura Kristo so mu na ye nkyekere mo kwan ye be fa so a onyankopon be impact ngosra gudi egu ye mrante ne so ene ye mabawa no unim se nura akura 12 years anadwo 11 o'clock mi kofie no one be matente gram obi ta down na me say sister kofie wate wasi ifie be mu na so wow baby out no say da me ni fie o me fie na me gina ho no misrunti mentima nkasa kasa because what the boy kura bo me menden ye no mu nkasa because ye ti wi asro fo so nye ne honam quality o ye ne honhom ne tie de obeye nipa de obeye kasa bia obeka kura no etimi twe honhom ba wo nchen ebi wo fo bia de etimi de honhom ba ebesan e fa ne sasa ebi wo de obi ewu ana wo ye otwa ntoto bi so etimi di problem ba dem cho ta se ablantie yi me de me ka se because me said the omro kan ye hia ne papa ana ne maame na se bibi wo kra ye betimi aka enye ofiti wo ne wana se bi nyina konfo we fi odi na wa hu bibi tini maame ne papa ba se de wo se betimi aka oh se bibi wo ye betimi aka ba ne maame ne papa ni wo no mo a no akofo obi ade a se ne ka betimi aka it's over to wo no oti wo no bibi wo ho no mo a ese wo yipie what I say na osom
na wotimi ko nanim na wanye mpie dia ade no be tata sao dem jota se o hinted wi akire se wo ja hinted wi akire be boa wo enti yemranti no yelidi wo mu ne yemaba wa no yelidi wo mu na mfo mu nwa kristo so na mso si ye kase mo mu ntie ye ni ye kase mo ya brante me nchim firi ho he sa omre ne woni agye o ebedum le bi na so sisia ebe so opa eti ebe se ye kase mo ya mu ntie na midima no si ne mfa o maame no papa ye no mu sia asem no ebe ye de bibi wo mu no ebe pie no vo si oja me ye ya miguso me bon ka ye ohwim asore kwanta madofo nyina ka edum srawo fa dodo ne dom ebeta machi menua Peter Kobna ne mra ne de kobra kwandu menua mi ne fa adwen konk enakrana mi ne ye bibia misuru mati misiremo obia mra mejame abrotia ka chana na sada dawroma okay abrotia Ofosu pokwa bra onkana kuma nto ne yam na de nsa abode beba tiatia na ebotoa wo so nyina katacha obema se akwa bi ne maami wu ya owura dem no wo su ye pata na empata maami bi de ne kodem a oga so ma mebu maburo na ye nti wo de ma tonti jihu sika ne nti ukwoba na chese wo de abreme opie ba ye wansu biem ti pokwa bra de wo ye nyina no so duru fia no ka che na yiri so nware me enko eye sikasem oni kapre sikasem ka ye menju bi jajai jaisu ati nyame be show eno sa no bia be so odifo ni ska na se ne ba ne sa en gwase ka wo kura wote wono se pokwa bra wote anum na me maka che se me man kakra to ni botom na me nwanwa se wusu ya wusu ama se be amansa wo na mane yes kwa bna nyesa we sa wo sa no we sa na ubu ye sikasem kwa na opese wo de wa adwen che mete se na wo mono kra na udi nkomo bi ebeboa mo wai kwa na okwa kopekwa me na me kwa akosan ma because se pebe man minyamfo te se wo mna saboa azan wa san ma azan ma sama afoso beba abrantie won kafra e mani due wa fem na eya na asem bi se na ba obi ho be fa ne tla na bible ne kra kan Ephesians 6:12 no wase anye ne honam ne moja na anya na mom ye ne mpanidie tumidie ni wiase mu etumfo ene ahohommone a ewo soro ho ena ye ne wo no manya na ofoso kan tete no ene de mi hu bi se ye nkura nkuma animu ana se ye nkuro nketo animu na se omo wode a kan tete ne ye wo honhom bi a ye friend amuntum o sha sia amuntum wo ho ya wa amuntum na wo amina so wo ho amina na amina no wo hu wa bibitimi toso anase wo ye na oye ni de na uko bon content sa wo twe ko akwa abonte bibitimi yaw na amuntum no o kasa o hye ne kasa na se na ma adwea mi se enu bia bata se we ni de ekwa echi amuntum ni de etimi chi obi a obi won so eta ache no obi wo so ho ana wona yemu no ase obi akata wa no obi ase obi emia wo mene wo kono na na se obi ne nsa emia ete wo kono na esa na untimi nkasa na adane wo se ayi wano watole mum esa untimi nkasa pese o kan Jesus krampo na entimi mpie but obo ahomoden na Jesus ni pia afe de afe wo se watimi asore na se wo piti asore te se de na wo kan bi ene ne sesa but ye hu se bibia wo de chiwade se free fio se free he found ebetimi afrifie saa netie efie bia akonwa anasa busum won bia no bibia etimi si ewo nipa bia won free self dua ni mu abrabom etime ka cho ne said ye yesia kan bibia won achi wade enti no ye ka cho so onka na koma to no yam wabafie wababa bia wo enche kora yese nom eya ho sane fie semponchire ben ena wodem ya yamantam wom si achichiri wom bra obetu na de afri wo fie de adru Sompa ase nom no ni titu ni Asem Mpe Nipa ne ye ka cha wo se ya de a wanya ahosane ne kra ni ahurusie Nyankopon ya adomu a na bia ya na meka ye benya dansede pi de aba afidie yi so megidi ye se nche embro na awotwe
ana na watwe mi no abrante di adanse beba da bia ya na meka de edi nkan kan ye na adanse pi na nam kwan so benti no onka na komanto no inshallah bibia be ye dinti no wa be fie be hwa aboa no se be ye ono so obenya na ho sane ama ne emenya koye wo na brabo me dase abrante ko akomato ye mwate na baby a wababa bedru no wababa bedru fie ti ko akomato ye mwate han frise Asem Mpe Nipa no de ana de asem yese yade adane konu ya da so ha e wo se yade akwankyere ne mawo pa na ho ato no obedi adanse ti ko akomato yem na mmom hwese okwa akofa maame no papa aba na fia na mo bia wo ha yetumi atudi aboa wo wate ko akomato yem wa mabiem di a na babiem so de a e wo se ye boa wo na ho tumi to why ko akomato yem Apparativo eye anomde a enye mrosan kura eye anomde enye mrosan debi apparativo no eye broni sa no ka ye broni ena kofra brochimemu aba ke beka se Italy no fire na apparativo Italy mem ena ye no eye broni sa no na what spices ne herbs ni fruit na ye apparativo no eye mama ne nkoda so a o mafunu mo ye dendenden aye to ano wonoma apparativo a eboa no yie pa empanifo no muntie ha obi a ne kidney ehon ya aka ana ehon aka obi a diabetes ewon so no no apparativo wate apparativo beboa wo papa na obi eduru ba bia na ne kokoso ye ne ya udidi wi ano apparativo no sede esitie no eye bitters yo eye duro eye haban any fruit any ye aye eboa ye papa ba bia tonsa tunsa ewo man Ghana mbiada okwa obenya apparativo na wato na dia kwa akodi ujuma na ne dudum die ukọ FA Masters Limited Obasanjo akwante posto popuni mantem enkran Accra Guest eho ena ubehu apparativo na open dodo ato FA Masters Limited Obasanjo akwante posto Accra Guest hwa ubehu apparativo na wato na dia kodi ujuma na eyekumasi kropom ha dia fra homatrufo so apparativo bejo so na wato bi edi akwa kodi ujuma 0553947447 0553947447 ana 0543385271 yapa apparativo achira kwai na nyoma enkonkai enfamam memman enti Ghana ntieu efrisi eni o man bia haya ne London Ghana ha no haya ne efre se haya ne efre dia na wo se ye ntoto ye yie na ye hwe o man ni yie efrise enkrofo bia ye o madwe se Ghana man o mo se no na emmom yeso ye nhwe ema no nsei enu nti ena kwabena kase eltra se memene da nwumire abra no nsia abo apamu kosi ne non kronso no enu ne de memman nti ebrew se DC yibi ade a wo ya ye mo na baso se de wo ye no nsoso no se enya e wo se ye kama ne sesa empo o mampani be sesa no kura e wo se ye sesa no ye mpotamu fin etesei assembly member no de wo ye na nye o de wo ye na nye public toilet wo gisika no a onfanye ne yie ensuo enye ewo ho bolai sky entumi nkomma ensu sika gia na woje wodi dabi saade no na memanti ba hwe enu ti na kwabra kase de amanwofo a wo makwara adodarim ebetra dwumadie ni so na ya hwe na obia wo na adwene se oma amagana enkonko nanim no saafo no ena kwabra kase ene wo mu ebedili papa wonsom ani nipa dia ya hwe ne mpia magana na amagana enko nanim na nyoma enko nanim ye papa sia kwamna kase na ye hwe ye potamu yenye ne ye 0551 931 0551 931 0548 931 na ye ne afrefo enso enkotwetwe nkomo hello Abrantie honhom bi enini di asie saasem no na ye kan ere ngoko nsira mo fa mobo
the mechanism in the area. On Kafran is the business. We see my Yana said, we see in our bar. I know how fast and our food will be not. About calling for a year, 2 days, I'm done coming back. That they I'm not saying every year. So we see a generation at the art. 3 years. Now, for you to say, we 3 years and what the art. Before having a community, who's never been able. Nyametia say, hello. Hello, Mibacho. Make us a friend, Yam. Okay. Now, I'm going to come on what can I do? I know why you will be going to Basta. So I guess I'm to be a little no mammy, and no one what they are often good. Because they didn't could never for 1% or Benny Kumu or the other side. Okay. Edru baby ni ewo wo mo ha na wo nko mo krom na eno so etumi ekofa sa anwoma ne ba. Hello. Okay. Yey. Okay. Yey. O fancy Nigeria ni be de contractor papa masumu kufi. Ona ya yenso nai. Mami cham do papa basha. O kufi siasa mo. Original provision store obu yin class. Over. Yeah. Mini abema no. No one ni na me. Because I said the whole thing. And I get back and say, I'm bank on phone. All the military, the next person. Said the almost be can some quality because we are never before film. So I better not be young. I can't share from. What was that? Some be able to go to which that. If I best because the castle decision is also. My bank piano and a good result. Even one year, man, on what 100 hours. Thing. Now you just there because I get me and me and the Bema Brown. And there be a hodi Osei adwuma. Hodi and Babusa. And yet, you want Monya, what you want, and a Bema dear. Oh, a hodi adwuma. A hodi adwuma. A hodi adwuma. Hello. Hello. Good evening. Good evening, Panipa. Ma one so kakra wada Roma. So your friend came the free apart of folk room. Oka free. Poku kroma patrapa. Jo. Na mimi ananso de me susun jemfa House of Ezra di foku fiampo sa. Nyame na so dajen. Okay. Okay. House of Ezra udi foku fiampo sa tronidine to ya da se. Hello. Hello. Baby a free within. The family ali democrat kunyako. Oka se free kunyako. Ye tiu obapa. If I travel to medical results of our survey, and I am quarter. Sometimes I am a man. The task is who are what after we be chose who be no be the Saka one son with me. I am normal. The way you said you can overcome Jesus, no one to make up. It is all pass or vampire bone count. Okay, so on vampire bone count. So Abrante no answer na adie no ba ne ho besan no or can Jesus ya na adie no call to say dinu sumodu. Hello. Hello. Panipa udin baby a free. If I show me the Brian, because of free at my 7 contact. Brian yanku yanim. If I show one Asem then say yeah, just somewhere so the better media is a compare so. Remember famoso my bawa to be and the chair soften our morning away. Bye bye. Asem Mpe Nipa odia ya na owa odia Asem 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. Panipa udin baby a free. Me ka free sinyan. Mama na sem na pese be kakakra. Yo. Oh say Ghana pay for yan kan okure. Nema kan okure ni say yes president Kushaya. We want to see a Bible. Hello? Oh.
Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening. Metacho. Oforisuo. Metie opa papa. Hey, be mana ibla na asem ne de haje pa. Anya asem ketwa. Ni ka se free boy. Okay. Yi de meso no so ne se ne ka cho no se okoda. Omompa ta se wode ne kra ni pedie nyina nu Yakobon moje enu Yesu moje. Jo. Wode ne dan ya wode nu esi Yakobon sa. Jo. Na memma na bofo no be no ban. Jo. Omo na bofo no be tele ho traban hia. Amen. Ma okode mane na trata won kai mre bia no mompai. Amen. Yo. Na mranche ya na edinta mompai. Na okwa asore we. Ekwa asore o Heavenly Peace of International. Oyo difo maame ana. Ewa cho David o. Me be me Osha. Oyo Osha. Ewa cho. Na uhu ade kakra. Ewa cho David. Na wo sele wusi ma kwankyere yi. O kan ya me asem no e media ono mo wa kwankyere. Jo. Okay. Hello. Hello. Pani Paudin baby out free. Hello. Meet you. Say what TV no dia. Oforisuo ma. Yey. Mo aju me ejuma. Yeah, my Josie Bru. Me ka se free Yaw Osei Aboagye. Okay. Apom de say. Adom Ninshra. Ejuso onwe. Ejuso onwe Pepsi da. Adwa Pepsi. Adwa Pepsi. Afia Pepsi. Oh, Adwa Pepsi ho ye. Afia Pepsi ho ye pa. Afia mom. Oh, aja usu yire no. Minija. Ni kunu no ne mra na ba ko no minija. Anu kwa ni ni me Afia Pepsi woni. Woni minija no. Da bi hwe. Na on de say aja mba aja ma be owo. Okay. Yentio. Na min de yasiri min de da kan se be yan pipe se de kan wa. We are going to meet maybe at the CF. On fanya pipe na yesu be bon pipe akek. Na ika toilet o ma sam wa bi yan fa. Okay. Oforisuo de ameno ya kan ti o ma sam wa be sewa. The close bia no the number no ma mensanka na ya me ne ti koma. A me kura minim komokro. Minim fa o. Oh, ajusu onwe minua ba bi wo ho. A me fa ne se minua ketwa ajawusu menija ne yire ene afia Pepsi. Ono a ene saye Pepsi ba una. Omoto nkra bi na meko me ne omono kra beko. Hello. Hello. Pani Paudin baby afrefre. FM Andy me free goss I have already. Andy yenko yanim. Amintia me ni aba nanai. Okay. Ene abusia mutio na. Okay. Ndempam ko oba na odi kan season. Jo. Dia mu kan no ano. Ya chefu fan na ku fere enche. Ya chefu fan de ti kwate enche ku. Ti kon bi aso dia ba ha dia se Sompa o wie. Oh yeah. Na min kan jira branten se le ekoso mo no woni mu bi. Min ti me ba ne honhom ayi aduma nyina no. Woni bi any contract ni contact ya on how. No one transfer when abrabu mu ye pa. Okay. It's either say what no na join ni bibia na wa ti bibi ana wa ka bibi. Ana wa ye bibi atia. Okay. Eni nti no sorry asade no banso no. Onze urade. Urade bejen. Okay. Ha ene de ofre no nyina ebesie. Ha ene de ofre no nyina ebesie. Ghana fapem. Se say ya dwene o man ho. Ye hwe se le besi atena o man amemu aye de. Na se Ghana mamu ebe ye de dia na firi mene ho. Eni nti fa waso ne fa sekai. Se de da bia ya bo amalibia boga kano no. Fa waso ne fa sekai. Na se o fa waso fa sekai dia. Ye nyina ye obia ye dia
was a Ghana pim econonym near Tana or Mame Ememu Yede. And unti and a memene danopa. No see about pem corner non crosono. Ya boama Libya boga. Or better say, no, what the Ghana for pim Jumedino at the Abreu. If it's a bako for red rogu. Bako for and San so cropo tradian pobasa yadomanikata. Wonsom oni nipa dia. Na eye Ghana for pim. Abraya boama Libya boga better say. Non sia abo pemu. Ekwo ne non kroso memne da no pa ebiada se nyankopon ma de a e wo se ye dwene ye man ho de a ye hia ya bo amali bia boga na ye nwene amagana ho se de be ya enwoma ebepem ede akonanim na ye kai adofo se odifo pokwabena ye ne no edi dwuma e wo Sompa 93.1 Asem Mpe Nipa dwumadie so ni nwa nim pompa Peter Kwabena a dodo no a efre no kwamna konadu wadi mfinhia aduanan enum kwabena konadu akanche gu wa bra aduane siso na ye ehyehyeye na edidi so yi eye memreda 4th February wadi kwamna betumpam ewo asori enkwanta ohwim adwoa power bar ekire hope ena wode kwabena kwandu ebetumpem na wobekwa akopre no kwabre ewo faako a wobesie no ewo penten a eben dwenase penten kodie dwenase heya penten heya eho ena wobekwa akopre no kwabia na memne da no 4th February no eye memne da no be awia dumienu abono wobehwe se obeye kwamena yie na yakọ akonum sikansa sabre no na odifo pokwabna esre adofo nyina se momrei na mobra meye ne moa efiri se de ade ato nani no empempi no enye wonoa eneyie enunti omanfo enfron kuntunkuri na wona wobehye wo mo Africa bo atutumri nyinada odifo ko pagwan se wodenani atomoso se momrei na momeye ne moa ne kwasi adaso nso fa kwa wo ye yie no a eho na obesai atena eye ohwim in front of the chief palace omahene na ahimfie ho anim hope na obeye yie no ne kwasi ada obesai atena ho na watoa ayie eye no so esan se ayie eye nkoja nti no odifo kwamna se momrei na momeye no emoa abrewatia enunti so wo hawa na sama na ebia ye ba be sori bomodia nefra Asem Mpe Nipa dwumadiefo ne ntimi mu akwanua sanyina mu sebe ya wodadwen wo hawo ena okwada na nyina no ebe ya osede ahya wo mfrumpo ma ye numbers no 0546883287 ena 024358 another 5878 ana 0552095593 egu screen and internet mu bia be frebia no ye beje wo so ye so de na happy birthday so nonkom ye de kwa ma abofra Audrey Adutwumwa Owusu okwasuku ewo Divine Montessori School ye no ewo sunyane buno mantam kropon no emum ne papa ene owura Owusu wano wode wani chiremu ewo Kumasi asenom na nanu matankonwa bedwa kesia ye wo mem asenom mechire National House of Chiefs wano ene ye research officer ose the princess no prekope enti happy birthday ose Nyankopon hira na adom ne nyansa ne nimdia ne hunu mu esi ase little princess so papa Owusu se wasre ewo twedi ampo basa yi adom ho ede ma fra adomu kwa adomu na enyini efri adomu so ekọ adomu na enu free ho a ya nua atapoku some passports one also say NST Nachrewa where news editor ewo Kesben ene wo birthday ntino atapoko say sister yama happy birthday Nyankopon enkosoa ensure na wantra wahim na dwumadi awudi no so no oma adwen ya emudo nefedi eboa o my Ghana ntino ya so therefore so me ba Audrey wanya finhia no enso me man happy birthday Mr. Owusu of me say ni nua ba prekope wa bra me kwaye me national service so ntino Nyankopon hia bofra no emfa emaye yen sorry na papa no emetena se ya so dia koi House of Faith Ministry womo ene de krupo twedi ampo basa yi adom na asem ede bedan adasama
Pepi ya na metaka se papa waye ne ho kokromoti usan ho bopo a enye yie usan ho bope esane a de obeyiri mama no ebeyire papa eno ti ye kwedie na ye gya kasemu no de ama house of faith na wode nyame asemu a emu ohwam nyame asemu a etofom a adehye no ebefa eto makoma so omo betumi asakra said ye be ya dankwa ama no se heaven no ho ampadea omanfo atumi enya biako me dey say aka say heaven me nkobi me qualifications a say ya adum bi na bedum aboa no fo so me kobi dia eye papa na dawro mana meko okuafo akọ adwuma wopon saa na ba adwuma so say wankọ pension ahomegye mu a obehwere won kwa oti omono asam anka odifo po kwa bena David otenenka ohne yire maame yabua akua asuama bronya woya abrewatia otenenka chief executive producer madwuma dei bema usu kantankran ne wantumi ama ne hododo no kakra ekuo bajesi deputy chief producer ene okunchire nyoma ne edito ya proso na nyoma ye babam adesie enya bi etieye nana ya mensa brampa woka ekuo ba ho ne omobo adwuma pa woyekuo ba enso ene Asem Mpe Nipa nti okopiem ewo bibiani okodi dwuma no bi abasa ena Asem Mpe Nipa yensam trofo asem no de bedan ne yehu ya yentumi emfa ya no enka saa na edwumadie no etie okọ MC ya ho a school fees eboa yima akiola mu nyina da ebo adwuma ewo ho a enya asem keto akra kofro bofo mpa bema su keto am yipebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo me ena metena dwam na me dia Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so Oforisuo Aboagye me ne mapamfo enwumre ye sorry house of faith or twaso